They say what to chimpana go for baby if na ko Lucy on ne chimpana wo pra so. Into a mind on family hwe kwala. Okatem se me ana meko. Iti wa me ana meko. Eya adwuma so. Aye kokofo me ensa. Ya shift 7. Osi mama me hwe. Na boso me ensa ni 50 pesos kwala o man bi se me fanta dwani. Me ne mama ne na ne mama se ha no. Ne mama akodwan to first one ko bo me ma ne kodo so ma ye koka ho asam. E koka ho asam no. Na ohin bi ko yi asam no. Ohin ni ko yi asam na ye ba ye no. Ohin ni ka cha ne se o ji ya me se me asin suo ntino me nya den. Me ompata me. Ase me ma bonidua. Enti ompata me. Na so bonidua. Ah ne me ka so ba no so. Wa bo ukunu dua. Oba ne dika kan bi kire me. Wa bo ukunu dua. Wa bo ukunu dua. One ne wo masen. Me ne wo ba ko. So aka chem se me masin suo, me fu ahia me oba. Ode me ye den. Wa to ho. Ode me ye den na me so me bonidua no. Enti ye na afa da kire oba ne se wono akoda ne dua nto betimi ne nada. Se odidi wo otena ye fie wa adwale wi a akoda oba ne nchen. Enti se ma me enhwe onkomo ne mbie bie mu. Wa bo ne tofa. Na ubo ni dua yi wonyi ni se be ma beka se obejai wa ebe na mbibi so na ode agya o. Se ototo me ho me ne tira me nya nsa bi da ototo me ho. Wotina yi na wo mo ni dua da. Ebe ni bre na wa bo ni dua. Ne ma me wo ho. Je me wo ne ma me anim. Pa ka cha me se hu asinsuo me do ye den. Wukunu a waya wo ho ade anampena atwe. Waya me ho ade me na 25 years. Na ma wo baako. Na baako na efiri mu na de eduru ye na ye to ho. Ono aka bi a che oba no so aka bi a kire me da. Na onyi ni se ebetimi afa bi a usuban bi usu ne oban bi ho nti na bi a wukunu yi o manefa wachi. Ba cha me ni suban bi a. Sa emre ne se wa betena na wo kan emre tenten a wo ne tena ayeyi. Wonyi ni se bi a niam bi chia bi a wo kan ho atem mpo ne bi a wamfa anya atem ne koba ne sa. Ba cha da bi. Wasem no ehu na ba bi a wo de sei case ni ni duabo no. Senka duabo bi a mamu a eno no ye kwani akwotwe manso na etimi si ye bode ntoma ahodo be ye dubo ye yem kwotwe manso na mom duabo na eba ye ni mu na be ma no ware wo no ne maame fie no do kwotena ye me ne maame na tinte sei asem ni si de na ne maame aka afa ho ne maame ne de waka o so ko Philadelphia nto ndo o mo nsa abale wadi akoto mpanifo anim bia anti mimi so nti one ne maame kra ya aka na wo wabusua bransem koso no wutimi twa wani ko boy abusua ni bia mane o ka che me maame ko ni so o ka che me maame so ne ga ne tena ye no me fa menti no maame ye kra na esa ne x ne x wo ware wo na ne x da sha akire mama mu ti bi wi na de nti na wan ware ne x no no be ware wo obe fa na wo ya we esa ne x wo ho me na minim na du science na wo hu no me edu afinie na me hu yi and they say mo ba na ma wo no wadi mfie say 15 years enti no the x na sie wa afi na wa hunu say bibi e koso afi da so me twum mutan oba wale se man bra ma na wale no dia ane me metena wo sa me ana meko ono a wonya wo o se me ana meko ono nso a wonsum wo wa wo hwe ne ye ne ye ya na ememo bo timi akwa oba ne na tena mfinhia bebre dakoro pe na me bompa esa be me ni di nkomo a won kasa eduru because na abram pa me ma ni bi wo ho a enya kokoduru mpempenso bi se pe obi hu ase enya mania eduru na ode aye me enya okeka nsem bebre ememo bo ya na wia kataban brada wia kataban be ma bi ani abra wo jan ne yere samre obi te ne de ho hu so mfaso na ho asemu nya ma ye ntira ye ma me kafra na munya ho adwuma na be ma ne yemusa sane a wo ka no won se woni mi di nkomo no me de madwene kwa so se ebia emre dodo a woni na tena no bia na wo ya niam bia na ni nye ho e ba cha makuma akora de onim number ha wo de friend ba ka kire obi edi wo ho adanse ese wo ye ene o de Holy Mary Sompa Nkomo so a wabai hwe ma menka asam nkire o se wo nye afidie be wo dansefo because enkrofo no bi a wono mo hwe wo sabre no di onimu suban pa befre na wadi ho adanse se ye papa se anya papa na ne nyina mu no ya na ye besre ye wura no to de bia wo ka dada ya na entesa ka mo na wahia no ka dada entesa ka mo no hwan ne anya ni Yewura ya mo ahan Yewura ma ha o
ayero yewura ya mo ha o ba me na te yanka ene ba yire ne o ene brada awia ba me na te yanka munyini mfiri so na mesrɛ mo monhwɛ ne yankeka ye ho na yenya ne ntentententem ye pani jasu ne yehu kwan ye befa so de aboa maame afi maame nsamra osu biom sani akosi a duabo nyina beba bebam ya twese eniama ye manya yi bukunu yi wunya ne back ya wope ana tintontan obi amfa ne ho atete ne dɔɔso efiri atenie eba duabo so ya ne dɔɔso na mempa ene wafu ahye na wa yesei ewiase bibia so ni hwa ya sɛ wone be ma atena pa na duru ba bi a se ya se odosa na ato ada pa yi na afi aduru ada pa akwa na maame ne kura se me ka na esi afem edin ye be yensa be ka no na ye hunu sɛ ne ane amasi ko Mr. Champon enkomo ye ntene tew because maame asɛm a wo kan ye nyanya mu adanse ye de enti ye be huru nani ani kopem se yensa be ka be ma no ti yensa ka no ana afi ye hunu sɛ ne ye be ye eja ye mo ha o wade so madam yo be me na we di awia yi Sompa Nkomo yanka bi nhemu kura ana wankasa wo yire akosu ya kisiwa atumrika agbawra fie hade ne suo se kwan a wo de ne nam so no in fact oto nani ento obi anim gisa yen wo se yemusa oma no se bone ba mpo no de aye wa awade ye tintin se yetimi atete apansam sa awada woroma yewra akwabna mo akon mame eda kwabna we de wada woroma nsemmisa ne ye bisa na ya pene ma yie wada woroma sane am di kan ti hu de kire wo no na me se ye wo fie ha yanka bi nhemu na wan kasa wo yira akosu ya kisiwa tu mirika di ne suo bedan yen se awade oche asese se ekura no nani nka kura nani nka ne ma nkoyie enti ye yase e befra busa se eba ne sen na akwa wie mpempenso yi wada woroma mame me ba chewo me pa che oba e no oba se na temo de ba ka kire wani me pa che wan oto no wabo mi bia wo yire na bo bia wabo mi bia wabo mo pregnant e ba ne sen ne ko wie sa wabo me pregnant and na no boy ma dan mu mienu ba ko so ho ba ko ye no o mi enkoda no wa mi enkoda ne e na mi am so ma dai ba fa kire se na akoye me bi mu ade me pa cha o gina so ma me na mi misa na sembi maame enua hodo sen na waba oku ba ko ye pe maame nya ma bunfu he bra nya botre kwabna mo nya botre ma na abo me no me tra ho ma me kumi o me tra ho ma me kumi uni so pa mi aka ta fa mi konkoko wo de ma konkoko eno me ka fi ayi ada ede na mi nkwa meji wo ma o fe so tete me sa wabo mi dia di dawe si e kwabna ko enam die so na wo yire bo odua wada roma wo de kire mu kire yen enam die so ena wo yire ababo ye no ho ade mami diabo ye ena man ko fa oba na ko fa no so won tia meba edua edikan miwura kwabna mo akome pa che onya abotre kakra ma me ni yie nti na ye nyina yakofo ma epese yetie de course wo wa ama me so de medra yi me pa cha o duabo a edikan no eba ne san no obo o se dua no mami oba ma kwakofa no eno ho an odi bo mi dia o se chinchina on pre ma me wa na me ame ye be ma ma kwakofa oba de nti na o ga yam so on pre we ye be ma no akwakofa oba kwabna mo akwa on tia se se ma sa kwakofa oba kwabna mo akwa ofa wo yiri akosu ya kisiwa wada roma wo de hye na sese wo be ware bi di aka ne ho ana mami ma ka kire no me ka kire de da nye ne
anti wo ya ne ho ade na na wo de share na sesa wo de wo ye be ma ya me anim ne wontimi ntina oba ba ko ho gise eze King Solomon oba so le dia bo ni ho ayi na wo de ayi wa yi sa de na kwabena ye pese ye hunu asem no dia bo na obo ni dia me si mani nyene wo se me ne betena kwabena na se wudi kan fa wo ba ansa na duabo yi ba ana kwabena mo akon mame aha wudi kan fa wo ba de kan ne ho ansa na duabo yi ba na me ba try yo gina ho mame gina ho afa mame madam wo ba ba ye ho ade wo ka kire wo say me ba mama nunsi wo ba ye ho ade no de hye wa sese wo no de oye be ma wonder oba ba ko ho wan fa nhye wase na 25 years won fa oba no oba fa na afia ni afimu ani ofa oba no ti afia na wabo ni dua ma ko nan oboa dua no wabo sen ma me wo so aka so oboa ni ma me wo do pa fra ni ma me na busa no wo dua na ni ma me wo ma me wo mi dia ana dua de wa kire mu dada se ofa oba aka ne ho na obo ni dua enti me pese me hunu se wo bodua no na abrantie yi ne maame e wo ho ta ototo me ho no na me bo ni dua na ne maame wo ho no ba ne maame no ba na sa ne maame ya we se wa bo ne ba ni dua ne maame ya we kwabena asam ne yie mu ene ye pe kwabena wo yire kire mu a wo se wo mo na mane da se wo ye ne ho ade wo be fa oba ni bi di aka ne ho kwabena maame wada roma wo yire se wo anyi na sutire da biara da se wo be fa oba ni bi aka ne ho onim ne san kire mu kire me oba na me ne yira wo mienu dada ana ja ano akasa ba ne ye ne ho ade ro ko fa be ma foforo be ba na sa wo yiri bi ansa oni oba wo ni iri tani ame wale no ansa na me ni jaye ansa na me be hu awale wo na kwabra mu akon me pese me gina asem bi so wa ha adenti ana wo yira wo ne no abobra ni bia so many years be 15 years na 25 good years na afei fa ne se wa bre ka no ana ponko no wontimi ntwi biom na wo kwa na akwa fa foforo na no wo ba beto ne ho saa no kwabena me bisa eye mame wo se meto no ho se dai mame ka kire no asinsuo meto no ho se dai o meto ho aso o ye ko ka asem no nyu sika o se ma yo ya kwa no ni madu nkoko police station am ya ko ka asem no ya be tia be ka asem no ya be ka e no abejafo e class o mo je me ayi 30 ye class e ka asem no so wa mu ya je 30 million amount na 30 million di ma no afa e di asem bi na person de o sade mi ko ba bi tina se wa pata no ewo madam mamenya madwuma wa di 30 million adi wa di 30 million na di awia o sade ma ko ba bi a di enti se say no me bisa no ya se tebia menye sika bia to mi se bia na o de sorry to be so they say me say ameme ni timi ni sika mo sika ka be sunu sa ko be friends kwabna mo akon mane senior story ne keka ba nyina ya hu ne say hey awade awei ye ko fitam kwaje bond bebo mu a emfa ye ko carpenter fo kwaje solution bebo mu a emfa ye de tie kura bomu a agu awie se say we yiri kwan ben na ode ne fa so agya no ama ne ho ato no bia na obi nso ani je ne ho mame ye ko ka asem no waje ni 30 million yo waje sika no ama ya ka bia awie mame mo ka ne sen kire mu kire me se o si ma boni dia ya na ye no na se enu dia ne ho asem na mo ko kan ye enya awade ne ho asem o si me ma ko to no ho se me si ne ho nsuo na wan kasa mame me ka nsem da de kaka ya me kwabena mo akon mame hwe asamba yenya abotre ohun se enkomo amini wudi nyina makofom de ama because eya na nsem bebre wo ho akoso awade mu a empempi no eya na mema ni bi wo ho a omudi bim o bema bi wo ho a wo ya ade a wodi bim nemom sa obe wade oba ene natena 25 good years enafom wo betena sia abenoa no anwane ama wadi emu nsuo ne awia besiesie wo dem be hwa obade ama wo ni nyina ye sacrifice ni bia sese nsemu a ye kan ye papa mu sesi kwabena wo be ka kire me say wo yira wa ye ne ho ade na obo na kohoma na so service a wo yire no ode ma wo no
yemfa akohoma ntoto ho sesei no train wo sekai no enya akwa yadu bus stop kwan ben so na wusi wo yire dia free sa kai ni mu ama ba ma foforo aba befa no eno watsam na mebisa we kwa bene Mame sesei awade no sane American agu yeye ni hwienye yie yakofa weldafo akra besoso a enye yie enti sesei wo yire no osiwusi because wunyaye no wo yire no wo se wabre won so pe freedom kwan ben so Mame wajimi 30 million o bra asem wajimi 30 million ana wo ya mo wasam aya den say one fetchira this kind of block round what this kind of come on back what that fetchira sa for this kind that let us see bia percentage se me sika me dia me ma kwabna mo akọ ana dia nkwana peso kwabna mo akọ utie mi a ebeboa ye mienu o sesei no oba no ba waba no wo hu sa awade na enye yie awade nso begu a egunkro wotemase ye homework we na mpesa wo ye na oba no nso timide ne ho sabi obi akwaka say kwatam sika twitwi die fa besum no ma me ni twa no tete dua no obo ye no makwakoda ni dua no makwakoda ne kwabna abo me no me dia akwakoda ni dua no kwabna mo akọ daben na ubenya ho aba ma asemi yatena so na awade kro ne yagu na ma obi ade ne ho mami ye se mi misika me de be no refer obi aka sa tam sika twitwiri die bra ini sika bia me de be ba ho enti se yamfa nkọ court kwabne yamfa nkọ court ana mami na me ka se mi misika me de ba yanka usika sam bra enya usika sam ne yeka se asam no de akwaduro nie eya dan ya nipa na beka awade na akwaware ye no oba no oso obekunu die asam America ne tie na fa bi film na mwa wo kwakwaye oba ne ho ade nipa nsam na akwakwaje no odi free ye ukwaje ni free fiem wo kwaje ni free abusuam enti aba bedu se ya ni free abusuam a asam ni fie me bo ni papa mama ne ni papa mo ba ha ama mo hu se ne die no ye no anye ni ye ama musi nkonya ka kire wo am se wagyae oba no papa mo ba ha omutua na mo ba ko mi abe ade oye no ama musi nkonya ya mamra di adanse ya se wagyae no musi nkonya ko duru ya gina nim ya gina floor to fu aka bibia o ma so ko so wasembe ye den ensem wa me bisa wa ehia no wonya wadin se wo yi bia no enti me ya sure say asam kakra we why you wadin say court wa na apesa wo ko because one kwa yo ba nwa de o be kume ntu da o be tete mi a o tete mi a o keka na ope onya yi ise mi ni scam de betu na mako ba bia yo unya ye na court ya wa na wa bo modin aka kire court ne say wo kwabna mu akọ uni sika bia wo de court akoka asem we ye de ba asem enya first time and second time wa awade agunie nipa bebre wa hono ma wono ma wade agu na minim sai kwabna mu akọ wunim sai ye beka sai ye cha japade enu ti na wuntimi nkasa awade no wugu no ejapa ye be na free yankwa na naja asehene ho mame information about na naja asehene ono na ye de yin hello oyine yamoa ha emu akwa baba Sompa kasafidie so hello odafo me ma wa ha o yeah na odafo we de wo baba na Yaa Serwaah na meni wudi nkomo e wo Sompa kasafidie so na odafo asem bia ba bedan ya ya bare dodo asem ni break na ate ayi free na me se panyin wo fi a yedan asem we benya no pomasi bre no ntina mama ya frewo akoso ya kisi wa eni ni kunu kwabena mu akoho nsensem ya na yete ho afidie yi so na kwabena mu akwa ma asem ni mu ayeden dodo wadawro ma ensem yi bi ba bedan wa no kwasam yete se yayi asem no kra abafi a na wo na wudi animu wadawro ma pan ben so na obefa so aboa yen na awade a wono ma awade se di se egu a enwu na obi antana ba bi no nya na so mwie wadawro ma I saw the baby can the mood I'm so me mama say it's my time more ever na something na say
one in the yellow asem. Baby, me baba, no for Baba Kunda. Would be Yakuna in the Bible. There was in the yellow sense in Tika, all memoir and Nankayanka as a Muna again to a year. And I'm here saying, Midbra, the Kuma, or no, you couldn't take me. And I'm just some of the two or saying, or no bar, Nankayan, I have near custom. Yedika was the local police station, Coco. I'm a Korea, some of the Coco police station, at the bar. I'm one of us who continue free. Into a whole year cast as some. Into a cast of now, I am saying, yes, I already impacted 30 million, 3,000 at the amount ban. In the cast on our band, the core. It was that 2 years time, so you know, I am working this kind of a buy. And I'm a friend again, and the man. The man, then I was quite then I was this kind of bring back. This kind of the din where there was some crying actually. I'm a man, brand, continuing. The watcher, Kakra. The new again was other gist canoe. No, yes, no said I'm working in the chair, I was and said someone was so a confront into 1 3 month plan. One in the end, while it's baby Ali or no uncle. Or no, I am working a year or no of me, no confident. And yes, no, I'm a Tibia, 1 trivia, 1 sound from Cobebia, you could hear some of the back police station. No answer what he was. And this is now the year, if you can't bear Busumi near Chimia, or there are some men and some one or Babel the number say, or tell the number. I'm sure the other was see what they be or cover in Tibia, whom the familiar family, a moon send this. Nam say, okay, so some urban city and say, none of them work with me. And it is neither some no more, Yasembi at the Hodi Dada, and Tom. If you are, you can't see no more from watching what's on the about the minimum family. Nana, my end now as a piece, when I am one da Japan, as some no, a dika, and Utina me after we. Mitawasia, natural say, Sika a di Kanya, Bermano, Eddie Bejay, and then only and Tokabia, one more coin, who be a bonnet at 10 years, a home pata dear, and it says Sika 3,000, I can't want me. What's the what's a tuna, or Barney, so what's a tuna. And yes, and if you did a barrier, and it's on the other young increase the normal sound and one of my wife into 1 pattern of 30 million, 3,000. And yet, the man. You know, actually, was I this kind of buy so and 10 once to say, I bet my little Gusu and one or Gusu and Tierney, and San Tierney, won't me and wallet, and Tierney, San Tierney out the paper. Baby, or no piano or mushroom. Nana ya da se na nana wada ro mama mentwe wadwene nsi asem yi so pa se se no de akwaduro no wade hye no wono ma wade o ma ya o ma dwen se nya de so mbetena bium because edoso dodo anhwa a chena nko na ba akwa akoku ba akon na eho nsam akwa ye deja yesrew akwankyere ben na obetimi di ama yen se ne be ya yen so obetimi aboa ama wono ma tena se aya amamre se na fata na wade no yagu no na obi akwa ne baabi. What is good here? You no idea. I just said, no friend, Manu. This is the middle. The next day, come and you mean me car. 1 2 more. It is the same. One big one, what you know. I just almost seen Kunyama, worry, you know. A brown woman seen Kunyama, they say, you no one never trust. Now, what you know. Omona, be a woman. I had the answer not meant to know what you been a buy and a man. Young bear movie. There's some book while young just a more, or more, will be single, no more. No, a good salary. No kwasa metasu mu ye pa. Nana wada Roma wo. We de ye den krato bi so si wo so. Ye ne kwabna mo akon akasa. Na kwabna nsa nka ye one ye ka no. Ebi a wo kina bi ye kwakwaje kwọtọ nkrata de brena. Na nkwankwa yese bia sabi yetirimu na eden na bia ye ni na enso ade na ye de ne fa kwan bone so ye ne na kasa boko enso kwabna mo akwa ye na adwene se wono die de odia na ogina sansa on de anya de obenya ska ma asem no kura yakwa ka ho nsem enti wada Roma ye ne kwabna kasa sei na okan ye
enti yan so ya pese ya kwade court nkrata ade koma no because why na adwene se won pese wono betena se agu awade na baba we nso anya ne ho anya ho afadi okay only as I tell you me yumre no me kono ho kwa kwa catch na se o be o asemo eso kama mo timu wasina bia awali jayi no beti abaso na obi ade no no the catch na se what operation bia any mini na wa so mini say bia because o mo awali no this is the first time we be asking atwaswa nana medasi se wasomu na sania wasi asom na ye fedodo yen na so na mom se bibisi a ana mpo ye sore mpo abesa aba wonchen biom na yen so aba abaji mumu aye wadawroma okay ye da se pi abusiafo na se nana aso asem yi mutwetwe na eto de bia mami enkoma me ni di nana abrampa meme ye oba sania de bia meka no me ye oba sania ye oba yi under no circumstance ena mami be ka kire me say woni be ma isan ye no owo oba bi se baabi ene ne wo ma no na wonim menyini nana ya menyini o nana meba nana ya utie enye se woni be ma no kware na okogya na yire no yemfa no nto nche nana abrampa eno ni di adanse be ma ne su ene ne ban bi but nana ya entimi nkobasa wo su ne ban bi a yetimi di wo ba atem sa sebi so ponko abodama ne wura modama wo so free say ompo ba ne bie mu a o kan no kasafidie so na wo hene so de beto so awade egu nkro oba ni su ba bi ntimi nwan ene ne nware biem tiawa ba se wo betimi adi na tem sebi ne ho ato na se ase na bon na wo ne dia wo no enya mu ba na ze wo kwabra wo ze freze kwabra wan kwabra mo ko na ze ni 3 ni vie o hwe bemme bia wodi wo batem edi na se na obi wo tie kasafidie ntie ne ye odi wo batem to no ho efri suru besi fom bia na adwene pa ni fie se nipa ne ye ka bodamfo a na ya oka ho bi bemme odi wo batem eto no ho edi na se to no ho bia no o ka bodamfo a wono o nyina ye pepepe na ya hwe ensam bia o me hu se papa yi no eya sisie no peso sisi mami say ye ni suban say nye ni suban na ya wuri na 25 years edi ne si sache jamase a ametu mpan nai edi ade ne si na ya hwe be ma na adwene wo fie ma meka no krenkyere wo so free so person ware foforo kan yire ho a oye nipa fane tenase ebi a conditions bi ti say untimi nya entimi pese na ya sane ye kan se no ya untimi nya de o na ya odi etie se de asema be kan ama broni abo ni tiri nkodi e wo wa wo nsem na kwa kan kire maami enti wo mpata de ni meza champo unim tete ho awade no se wo papa be ware bia kan wo maami ho a ya tenase e kasa fa ho se bia se enti pese me ware bi no baba bo aye enti mi nkoba se wo fiti ya na wakofa empra no ko tete enye zu ohuni wutie maami ne kasa mu a enti kwabra mu akono why na gwiso obetiti maami osu woni na sifie adampo ne yenso omusa kokofo miensa sebi hon na gugu emo bi nkwa keka eya sisie eno peso sisi maami na ya dabi ebekwa akotwa ne se babi ebetwa eye court na yemi ya se maami so adani dua na yemi ya pa oze so adani dua na obo no na yemi ya papa adenti na ya hwe se maami ene kwabra kam wate se wo kofa akiri sa kokobo no utu ne fofofo na ya tie hwe eye jimisam eye nkwasiasam sabe mu fa ntema fidikase yeso ubeti wo batem ede na se ato no ho na sabi wami wabodam ofiti anu obobodua ewi asenso na abrampa onim ne ekum usa bwani ka ni bre obi abenyini o oba abenyini bema benyini na wo hwa wo yire na eya wo se ne mfie ne ekwa ani mu eti wa ya bre wa ubetimi aye ne ya ne ho ya tan na ya hwe se papa we si aye ne kasa o twi protest no wa hwe ya obese kotu wa bra won seshu o se nkwase asam no odie no ya ka ne kwente nipa edu ba bia nipa bi di nyansa kwan no mu di sisi won nuanom eno won yire no hwe so bedu wo batam na maami atima hwenyame ani madane na yare bia nso mo wa no aduro
eba ne sana yade bia o menya no adu na de na ya hwe wo de hwe hwe na ya tie o se obedi oba atem na asema banana no manim na nanom die sabi o mutena se pasum die se de be ma me yakuma beto ne yam ne yebekọ akoda ne dua no eti pata no na kuma nto ne yam ani wadi 30 million titi wo sika no na se na kuma to ne yam eti kwabra mu akuna ne nanom ebetena ze na yepese akoda ne ni yape konfo da ne dua no makoho no madan na nkasumdua ba na wo fra tire se medie me no oba na akoda ne eti me mfa ho a o ja mpra twen prendo oguso ye ja no aduabo o si oguso twempra no na ma me dua no obo no kama pa so do si bon no na ya wo san hye ne kutupa me se ye kama papa na ya so do si bo dua no amuoden na kama se kwabrasi wa fa akira ma mi kwa na so mpa sumdua o san kobo no wo san konkobo no so beti obatem atu no hode na se atu no wo se semasi ye nsu a na so kofo ba na so nso ase ye nsu a ensu ani nku a we wa ye bone we ma bi wa ye bone edu ba bia nipa mi ensu anyansa nipa bi ensu anyansa obi tse kwamna mu ako o ensu anyansa na se bi bema ye tetewa wo be ye fieti wo ye papa pani minimu ba na adwene wo fam na adwene wo fam won se Ghana ha no ensam ne bobọ ba ema ne se mema nye ema no so se ma nye ensu de bia ye se ye be ware eno kwasem na se sei no we nya na de bia ye ware no eya na de ne yehu ye ware sa na ya awade ka nipa brabo ho wo ye dan wo yifiri manye yi eti awade ya yokofa meme mami me dese nko ya te no ase se kwabna do keka ne nsese de ope se unu obi fa ya adamfo no so ntim no fa adamfo a twa so tiawa e mani koku tiawa ba ye no ne kwan so se sie woni na 25 mami printem ko se me nware biem a bibia ni wo benya wona so nware biem enu na kwabra peso se na ne ya no odi abufuo fifio mami zu fio eni ese emre wa na wo se wa adan na ye 7 no wa boso e prusisi ano she e bi si ano 30 million uni ya ko topru ni bi si ba ko ano ne kogum ne no kokotrem enani tire ya kotrem efio ne ne dia koko no otefa na so otefa muti kopim sa sunwie beba no odu tefa ma wo na ye wie ni esori a enkomo wa tire nu bedi community min trasa kromo no oni sansanfo no edi epani ansabe na adwini swade nsanya ka aban krata obehuru no asua nyansa na adwini swa na ya na adwini swa uni tiri bo fompe o ja ni makuma wakuma de onya dai asia ma mi pesi edifa ne ho de enya danse keto wo ya so amofo eti sabi ukoi wo ma heda na ma edi ho etu ukoi wo anya bibia amana ha kwa brada betatem di odi una migira so ja patapa na atia o twe no do de betwa bibia so watimi ato ho free suru besi fo na ya mese kwabra o ejimi fo ma oni wo ba atem sa adai me da say mo ma mema bi kura yan kwase afo do me da say and brotherhood is down and scores no sisterhood 1 brotherhood 0 1 straight go pa sulia Mr. Champon ade abebe yi ene asamo abetete asensen yenko mu ni o agimi nsam chinchina atwan mechia etiefo ne awefo nyina nana ya asam no agimi nsam ayare me ena abrampa kan ye no aseta ya woni wo bayi atena 25 good years da form eyira obi be fom ne yonko na enso so no empratwe ama awade no angu wo bayi eye wo ba bia yesi yenhwe nipa ho mfa nka se but wo tie se nyina no na ye me dani se wo de bema no anka se busuafo number na aba wonua ba ne wo fa whatever na odi aba ese yemisa sa ankrofo no ewo asetena ya woni oku no say ye bone a ade na wan fe wono na busuafo de ama opese ehun ne kura ni twrodo nti na ode bema no busuafo bema no so ye frɛ no wadan ne suban de ama ye hu yes sabi oto no no wo mo abrewa ana me nka se wosaye abasiriwa ne time entwamu enso woni na se na etie
ena wo som nase enna fom na ka bema enka wo yire ene wo maame na tie na wo dena maame na wo som no a esenka sabi yo nka wo do yi ni bi kura eka because ene na amafo no omo nni adaje ema sade na say bema bia e maame eye bayifo na ye fere say e de be na e be ba ya bema wo no obatra si emfie duonu enum na wo kura e maaye emfie duachi na awo e baaye wonya botre atra ho saa ware saa na munya moto no mo asomdwem e de na afiri so abete bayira homam na se wo pese ware bia me papa e ware me maame no o pese wo ware bia na e na adwumentra e na wo ware e ma mienu ka no mo ya miensa na mo taze se nua ni me tia ka se me maame kwa no ma sem kwa chere maame e na ma seta o mo nyina e tra ni nti enti so pese ware wo ba e na o ye ni trance chere ni senti na fe no wako ware wo ba no wa pata no no obey trance a wo di pata 3000 no e ko ye no obe ni hu se bi o ni e wo je no suba kro no na wo mu atetiye e na wo mu wore ye ne wo ku no e na odi sika no e ko ye back na bibi nti e na di busumi no officer wo be sesa and so still to ye na dwene se won wore biom no e na wo ko sika no ye na chese wo di ka di apata no na mom nye awaja ye no sika e na odi e ma no no sebi ade a sebi o me se me katiefo mo fa nche me ade a amoaku ya se wan wadi atafri mu abone nsa no ese ade no ede enadie obeka mu sesem aya dada ye bibi ena me ka mo obi ate se ye bibi ayabosom ye bibi ayabosom ama sambese mu hia dia mo nkwa hemfie na no ye nana ne wo kyire mu wo ba ni wono mo asebese o me se ka wo hene nso ni wo ba na de wo hene eba wo mo fa na eba na ya ahemfo no wo mo fa na eba empanimfo ne asikafo ne memma kantika no fa na eba busunkro ye mu no mo fa ya wo mo eba ade me na ba se bema no oba beta se 25 years no watimi atu oba japade we say na wo expect se oba ne nsa me wa do biem na me bom de eya me de pa se obai abie na no aka se awade no ompe biem na so ka so pe biem kra enka maka de se bio me se me ka we jimifo na ma onim se awade ahodo amama ne bebiri atete apansa mu ma me bi anka nya adwendwene enya tete ne atepu yo na mu a eke bi ogina na so se tene sane osidi tiwe we kra pokra so on say eya de adia wo be yi friends se bio wa dance wo ye so humble wo abotre wo ma me kra di ne ho dance wo pa dance fo a wabusua na wo yi bi fi wo ma me kra di ne ho dance e de bebiem etina na ya ne wo be ma na kane de imom de senka me nua no na nko ba ye na nko ka sefofra nko no kwampo no nka metu no fo enti wote so ware biem a be ma no kwa se wo mpeni biem yem for so empuchi ne so wonkonko ware na emom no ese ye trase abusua trase be bi okoji aware no o mo trase ne se begu a na agu na se be ma so ye tu ye sa afre no na so no so de bi o se ya no prade e oni hu scam so oni ka ska no obenya court ska dia ware ba na ene so ni ska obenya court ska so no kwasem because ye nya no enti ne ye ka tene se won pene to empene no a won fa buo emma sebe wa ya wote akonwa on pene boko na bibia nya boko ne entase ne yanka ne mom no ne nyansa ne se onu wo ja oba no beje fence esum sika na so beja no wo nya no oba nka so ja kwa ni nyina no ne na bobra enti adan no eye sansu o se whatever koko miensa asemienu wo mo be che nyene wo ba enura yi na wo ba be enjoy because sa koko sika no ya ti koko sika be bonya be ya be fa wa ne yakwo so wa na afa ya de wa pesika ne nyina ne ya de wasi ho ne yakwa akwa foforo ne ya de na ba na ya se ono oba na enka 25 years na oba no 10 years na wo no enka wanya no ohwe na nim kura enka obetimi ahwe enka wanya no temo ya na fence etete ya kama na ti ase ade na ya wa to no ya wa fence wa customer kase ho wo ban wo boni dua wo bono wo bono chese ai can be wo bono wo fence wo bono ejapade we se wo na so ya president wo ye wo hene wo ye sikani wo kwani mu a wo koto wo kodam mu akwani mu o da wo koto
What they are saying to say, which one of my way say, what we be one, I bring a penny for cray boo, Saturday will say, that's how Casa 7 and say, fear. Never saw America. Never saw America. It's one no shame. Now I do say, we're so cool with your tour. No poor by natural. And yes, sir, what condition because I have put some cassia, yeah, walk rubiaso. Means so, medase pa. Yabakwa second case ne so na adofo no mama mindi B-Box Ghana ehwa dance yemfa nkyere mo na menkan mo say wo phone na ekura wo sesie no hwe na ehwo nsem nkoyi a B-Box Ghana se me mo amane say phone kura wo pe no wo kura mu 15% pa wono mo ebedane ama wo say ye de abo say ye dade o say iPhone o say ye de B-Box Ghana say they've got you enti mesra wo te menka device bia na phone bia wo se wo hwehwe bia titiriw Samsung phone na hwehwe o say ye Tecno say ye Infinix wadawroma dia wo pe bia wono mo de bema wo ne ehia ne say wo kura sika kro ni mu 15% pe we de enkwa ni mu nya chinchina atwan na afa wo de Ghana card be ka ho na afa so ye behwe say wo mfie no wanya 18 years ya ai afa de phone no na say ye dane ama wa ne sa ye wo sofo line ya ye ben GCB bank edumo nso so ye wo telecell office ho me pa cha unchiremu ahodo ni nyina ho men na frɛ ne ba beji nchiremu 020 0200 24 another 24 me bobɔ ne yie sɛ bɛyɛ a ukura bidie kura betimi atwere gu ban ho na watumrika ato adwane ato awɔ no mo me pa cha B-Box Ghana wɔno ma ho manie 0200 24 na wonso so wakwa akwaje fun an wo hwehwe me pa cha 21st clinic de wote yen ka che siate kan kasa no eye yade bone na nche wo a wonte ase se entini na esan wo to ase na wo sra asesa na etwen wo na afi wo nante a wo ba akoko mpe wo pe wono mo age ho abaso body a me pa cha 21st clinic yen ene yage ye ho abaso body a winya ba sei pe ye behwe ama yade ene emu ya wo ne emu ha wo ne nyina no afiri ho wadawroma ye lab sanso ne ye twa scan dia wo hia bia se wo pese machine ankasa ene edi treaty wo a the patch 21st clinic e bedi hu dwuma dia mam wadawroma kumase ye wa hwan overseas se so mpasoro ho ase ye ho e wo na 21st clinic e wo enkran so ye wo dome market obo ase ye wo council quarters wudru ho no ma obehu yen sanso ne ye wo sunya ne nkransa ne tachiman ene mpanyifo ni hu nkomo sesi ye na kope wapomu den 0249 311 311 0249 311 311 Republic City Academy wono mo ena di City Montessori ediaba me pa cha omotofo awo mo no me pa cha enye ekobia saa akra bi ho onyini nru ba bia brofo obekeka no wokra to ayem be hyew ena nkra mfie miensa no ma eba nan ne ade ne am mutumi ye bebre na de emede Republic Academy fo ho ne say when ya the British curriculum wankasa na ekyerɛkyerɛ nkwadaa ne ade o enti nya Ghana de na nko a ya ka bom ne de kyerɛ wɔn mo ade ye wo day na afa ye wo boarding so bepacho Obomu Road ene ye wo ye ben Lamte Hills ewo Kaswa Amasaman Kwantempon eso frempanyimfo na fa obotofo ano eduru ho sesi 0249 282 329 0249 282 329 Joycam Roofing Company Limited wono mo se nyame bibi wo soro entima wono mo nsa enka ni nyina ya dansie hu nsem ene dan na wusi ne nua eguso account sanso so na nchanti a wode ebo dan ne so no eno nso so account pa ntime pa chaw enkonkofo obia ma na metetetete aman fa chanse ne so adebeche na chanse ni nyina anyu nyama pepa da bi Joycam fo de wono mo adwuma ye ho ete pa kumase ba bia obefa bia ye wa ha titru tesi ye no pese ohunu ya kumase ye wo so koban ampa me ye ne police station na di animhwe nkran ye wo ho ka so a tachiman sunya ne temale boga wa ye wo ho frempanyifo ahoma isu ai na ne wono mu ni hu nkomo 0540 125 816 0540 125 816 Lexter Ghana
ye ne ama ma ho ahan wo mo bra ye de ya sanitary pad ba adwaman so oba bia hotoso obetimi asipi no waye oba asima me pa cha na ejina boso me kwan ye ofa so de korakora ne ho enu nti na me di ya sanitary pad ho adanse ye de ama wo me pa cha opo nsa afade bia nim sesei kura de otimi tumbrika budambale sinyina ne nyina eye yas sa opa ne tetrete sa opa ni kuma bi yas ewo mu assorte ne pampan ne nyina no ye wo mu assorte Lexta Ghana ene de yas ya ba frempanyimfo ai 0302 235295 0302 235295 Kangen Energic drinking water bijidi se weekend yi wodi bi ye bi na me sa kai wo say week yasin we wo ba no nso a manenya Kangen eno na aka line ni wo mu a eboa ebo nipadua ne ho ban ema enkofafa fa yade ahodo bia emfa ma so ba bia wo bia na ebu wo ho mesra ogibi nso fa so mo ho ya wo brema UGC bra open ne dodo atu tafo New Road Kwantempon ne so aba Ru Junction hwa ne yebo fra yen 0241 449191 0241 449191 so mpesika kese ye kwotwa na fagu botom me pa cha oni ama nkoye mfa ma woni me ne wo kasa nyina no sika bia enhye da ni ho wadawro ma so mpesika kese ye se menyi wasutire se de enyan se obeyi wo phone no na wabo star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash me pa cha Sompa na select ye na afi twagumu a wankasa obehu nsenkyerani Virtuous Women of Prayer mesi dwumadie ye nyina ye kobi Kairos conference no ye nyina ye ka ye ho abom we ne die to so num na ema ye tie gina abompa ya ankasa ede asu afre awrade kasamafo na ankasa eye evangelist patient Wilberforce degraft wadawroma oma ya wie oh na de ne shemu amibre Kingdom Herbal Center wono mu na de garlic ye dra short aba ye wo emu ensuo sanso so ne ye wo capsules ya wo memene a bibia beda din wo bi wo ho a garlic bon wankasa ntie betu fu se wo san wunya ne capsules na ebeboa ma watimi agina wona so sanso so ene ye wo Kingdom Ginseng Power Capsules ebeboa ma sisi yade wa wa ye mrempemu bo adabrijo Kingdom Ginseng Power Capsules ewo ho edemount Tremendous capsules and so ewo ho bia wonsa etimi ka bi na sa wo ye oba infections ne ho ne amanyina yidi afiri wa ma ye oba sima fra Kingdom fo e na jeje nro ibi na asomdwe mra fie 0597 298 855 0597 298 855 Liberty Conference ya san bebiom ya papa oman hine ya edu buache ewie ye brem ya papa na nyamede nwosra ne nyina de asra no ma ne nsa so a na ne nsenkyerene esisi no medofo enya agrokra tutumrika na we die wonko obi da afi we kwana ko prince nkyerene de ehia so obenya okrado mekire padlock na afei wapomodin apɛ handkerchief fufuo de aka ho oyere nsoso ka ho a wo beto de aka ho ne awhia no we visa bi anka ho tumirika na fa bowura ho na nyame akoa enya ho adwuma anyomtofo no so de bebrebe minister Kwame Jadu ginam minister Efe Grace minister Set Echampon 27th ya ene ye di dwumadie wadawro ma Jubilee Park Kumasi heya ebebo anopa no nsia 6 na ese ya de a present won so so wo ho Best Brain Publication Limited wadawro ma kwada ni besua de no bebiebie nwomemu akwa kenkan ye wo mu a mamenka wo se wudu dwaso a eye Best Brain Publication Limited onom ne naka nyina akọ benkro ne senti uba no de obesua afiri nwoma yi mu no wode kwakọtro nsọhwe a obetwa na bibia so atimi aye kama enti uba no free class 1 na akọ class 6 ubenya bi de ama no sanso na JHS no nso so eye Best Brain jiwo de na bibia entumi enye kama enkomo no de bebre medofo sane ameka kire wo no case number 2 akwada wesua bi aba betena ha Mami Grace wadawro ma katananim fama yen na akwada wonya nyini enru babia o 17 years wonyini still na wosha na mami wa han ko to nyumi ma asrewa de sera 17 years ena oti wei we de asrewa we de anu odin we de obenyina chewu aka chewo fa asra no krache yete sen
na dia ben na aba enbi awia wetu mirika de wasem aba he Pancho ensuro we anu awoso ho carry nsu obi so mu anu awoso ho carry nsu kasa ne beba free agona krofonso ye fra o sen e fra me adu kofi wadi mfie sen Pancho me ko 17 years afi na akọ 17 years asre wampa awia ide na ebetumi ayade aboa wo Pancho me ko school adu jamfi me ko form 3 adu jamfi SHS SHS ya akọ form 3 me ko form 3 ei abusuafo akro otimanim no umfa nsusu no ene ebi oba ebrela o because akra ketekete otimanim afi na okọ 17 years a osan wo adujamfi SHS hey ene waben on ye ekwa SS no na nkrofo bi se ne e from choki na omu ni made pa anti ye kwasa na abonfo karate fo omu ne yetata tro ayamo maduane dia na o ma kyerɛkyerɛ na ese ye twa bibia bra awiade na anya fa mo a ka wasem ne enko acha me ne ma me nete ama me na ahwe me a mamadru form 2 ameko form 3 na me papa omoa me ko na wose me ko jiska on fi me sa yale asma me ma me na ahwe me se bia me yara me ko da hospital ne friend papa osi woni bi de me yakura ne se na nsen me yare ko da o me ko di 2 weeks ya friend papa se omle miska o ka kire me se oniska Hendress no de Sunday me na ma mi twa kan nyina o sa ne me ko afom ye me ko do me ko guni ko so a me sa sansu ma no so still na sa de wada ni rebra on fi me friend na o si oniska and any 3 days me friend so on send me scan ya bi school 2 months ni still no si oniska ma me so e say kwia no ye adwuma ni mo ye den ti me de ba say so perform mo amina aw enkrani beka se awrehosa ne abrante wo papa ya wo kana asemi wo ne nete ana wote baabi na wo ne wo maame te kuna mete so na won wote na me ne maame te sa kuna wo ne wo maame ne wo papa nyina te the same place by hey wo kan minim se bia papa atubata e bia papa kwa abrochire bi na wo nya stubborn de se bia wasonso eden na di enti na papa nhwe wo kyerem me chande mi ntimi hu gisi ebisa na de ma ho na de na wo maame aka fa wo papa ho de a kyerɛ wo ma de ya de wo ho o maame nka bibi bon onka bibi amfa wo papa ho enti wan kasa wote wa me ne wudi nkomo de na onim de fa wo papa ho oh papa de me kwa no se me ko jiska o mfi me nim bibi bon ya na se bi amaye ni bibi me nya ni bibi bon bi ya me ne ebi ana na adwuma ne nko yie ana dabi otikoko ama okotu koko nko to nyina enso so wa mfiu ena ono nso so a wonim ne enti a wonhwe wo ono maame ako ana se di aba no me nhwe me ba me yire mu ade ti meja me ba hwe dabi we do jam maame a chekura ama maame asa ono majai awo me ansa o machi na wo papa ma yesen o me 6 wo to so sen 2 wono mu aka no wo hwe wono mu ana se wonko a omuni antimi nkyerɛ sɛ bi o hwe mo ana so onhwe mo de wunim wo de ehia wa ne sɛ yɛnmu sa papa ma ne enti a wonhwe wo na yɛhunu kwan e befa so adɔfo no mo ntwe papa imre na sesei no pa saa de wei enti enkosi da bɛn na saa de bi sɛ yɛto obetwa ne sister na ti wei yɛ hwan tena ha ne yɛmfrɛ wo papa ne musa ne nsɛm na doctor ntena se na wasɛm na ɛya doctor tena se wai na ɛna de ensam na awrakosam nko na eba fie ha yeso a yamfa hanki fufuo bi ama na de apepa ye ni ase nisuo wo akwada de ba wiase yes ye nhwe atopa ne nso de ye bu atopa no a meme be bu atopa ya 10,000 15,000 no ne ade enya duru ba sha na afi ne yakwa akopechin de abayire wono mo paso mmehweba doctor yenkoi na de edin o be das na be da hwefo ne atiefo ye dey ase twedi ampon ka ho na omo ho ban wonyu fresh na nsuhwem ba bibiala wo wa utie fidikesie na fidikesie koduru bia nchi akesie fili ABA Herbal Clinic asreye ediblo bibiala osofo ata osofo abrante osofo 3 days osofo rasta bruni doctor kunne ne wiase nyina agina tum na yensi ne form na asa ne manya nkitahudie ebiem no na frewunia no so mfre ne nua no ntweme kasamfonyi na ne pe fra so Herbal ne chief won so ne nsanye de enka ABA Herbal
yɛba asantemam ha no enche eso Paul amantem kamea se wose na dikamfo enne oman no agye yatum ne agye yenduru na yɛdɛ atum ne nyina ne hye ABA Herbal ena de kwaye bletum abafie wabɛkyire nipa ɛkonya na tete yɛfa so enu enuru na yɛde tu yɛ ho ɛyade efiri hɔ ma ne kwa enye dɛ ɛma bia me kyire ma kyire mu hyɛ me na me dia bibiduru abahye brabegye wa na wo kono a wa ade wa na wo kohye ne dido akwakonom enye saa so a masi bia yɛ ne powder ehyam a wo de kɔfrɛ aduane ayɛ dɛ edi koko a wodi agum enkonya wodi agum aduro no enye se tablet enye capsules enye syrup dabi eye nnua nkasa ena mede ma wo na wakɔ akɔno a wade ayɛ dɛ anom tete atempɔn no ena mesade ayɛ dɛ edi aba ebia utie me wonya ne nyankita ho wonya ne enya nhyiamu wateme nka da na wontimi ntu anamo a bomode ne fo ani kyire kumase ɛwɔ kwada so edwinase market na chi hɔ a ena mewɔ ba hyɛne nso sɛ dɔma ahenkuro ɛna so ɛkɛse na ɛwɔ yɛwɔ benada dwom apia kubi coastal no ɛkyerɛ ɔpɛ ɛna mewɔ ɛwɔ dɔma ahenkuro wɔn a wɔwɔ ahafo ne mpatamu no okuada ɛne yɛwɔ da bia metena se wɔ Genesis FM a ɛwɔ ahafo goso sanso na baabiani sahwifo ni nyina enhyia me wɔ Adehye FM efiada ne efiada bia metena se ɛwɔ Adehye FM ɛyɛ adwuma na hyɛne nso sɛ kumase ɛne dɔma ahenkuro meyɛ adwuma firi dwada akɔpem memenda kwasiada nkwa na menyɛ dɛ menyɛ adwuma anopa no nsia akɔpem anwumere no nsia bɔmɔden ne simu ntem ne bra ne nei ɛbɛbɔ no nan na matena se saa na tie dodoɔ na ɛba ntem enti baabi a wowɔ bia sɛ wo akyirikyiri ne bɛnkyɛ ɛmfa wo ne kwantenten a wowɔ ayaresa kwan ne akyiri bɔmɔden ne fo ani kyerɛ dɔma ahenkuro anase kumase kwada so dwunase na ne ABA Herbal Clinic enya nkitawodie na twedi amponyankopɔ ɔmfam so na ayaresa ne fa hodie enya wodia ɛkɔ enkonsa nyɛ dɛ ɛma ABA Herbal yade a meyɛ ho adwuma ɛdɔɔso yie paa na ɛnam sɛ mawedel wɔ ani ehwɛ mu ntin yɛ bɔ media ne yɛde ani na tato ne nyina ne sɛ weyɛ blemu me na me bibiduro etu ani flase ɛwɔ abra menye wɔ operation me nso ahwɛni wa memfɛ do so nyɛ dɛ engu ani ne so memu aduro na ma de akɔfrɛ aduane adi koko a wodi bi agum enkonya wodi bi ɛdɛ agum aduro na bɛfɛ ntinima fa mogyam ɛbɛbɛ tire no ma bɛyɛ mu adwuma ɛbɛpɛ tire no ma kum tire nim kuro na abɛni nso abɛhoro sama ani na yɛdɛ atia ɛkɔ a ɛnyɛ dɛ ɛmma bi enti sɛ yɛ glaucoma cataract ɛtɛ wani ni yakwa ko no operation na yade na saba enka achibra wakɔgye sepes ya hye opese wo yi sepes ne yɛdɛ ɛto a wo so tumnika na yɛdɛ ɛbra sana de hye ne nsoma me yie pa every 2 weeks ni ɛkɔ 3 weeks ɛna me hyɛ ase ɛbɔ dawuro sɛ sana wɔtwe wem ne na edi anim yi ɔmo a sɛ bi kafra kyɛ ɛyɛ yade a ɛyɛ mmoa ɛna nam wɔn so a ɛba ama ne ko ayɛ akwasi broni de ana enipa nim bi den no saa yade no ɛna da na wɔtwe nim no megyina so a me yɛdɛ meyɛ ho adwuma na wɔtwe mu ka ho ɛna na wɔtwe yɛ edi anim so yɛ de ɛka ho me ka ne sɛ bosumi wie mu yɛ bosumi a meyɛ saa yade no ho adwuma ɛyɛ saa mogya mu yade no ɔmo a diabetes ɔmo a hypertension ɔmo a ulcer ɛha ɔmo a wutie me hepatitis ɛha ɔmo a HIV muawa no abo mu mogya mu ɔmo a infections ɛha ɔmo no na wɔtwe mu so me gusu a meyɛ saa adwuma no adanse a ɛba no ɛboro adwene ne ntiaseɛ so brabɛgye aduro ne kɔno ayɛ dɛ ɛnom bɛgye kɔno anom mentɛ de wa wode kogu so ne kɔhyɛ ndido nenom na emeyi saa yade ne mfiri nipadua ma so ho nyɛ dɛ ɛntɔwa ɛkwa ɛnyɛ dɛ ɛmma bi enti ɛyɛ hypertension ɛyɛ diabetes ulcer ɛna ɛha hepatitis na ɛha ɛyɛ stroke ɛna aka wato baabi biala ɛyɛ oya ɛwɔ nipadua mu na yade bi a ayɛ ɔkwankoro wɔ nipadua yɛnya ade ato tirim sɛ anu ne aduro bia no tumrika ne ABA Herbal Clinic enya nkitawodie na awurade mfam so no wɔnyɛ dɛ ɔmoa me number nie osu betimi afrɛ na de wo ntia se no wɔyɛ dɛ wabisa number no ɛyɛ 0541 0541 56 51 51 99 0541 56 51 99 voda no ɛyɛ 0502 81 21 61 0502 81
81 21 21 61 61 ABA Herbal me numbers eno no osu betimi afrena de wonti ase no waye dey wabisa na ehye ne so say masre ye wo ba de abedika ya ne say wo beje wo card no eye 50 cedis oje card ni wi a mesimi wo mfidie behwehwe wo nipadue mama o yade bi ahinta bi afidie ne be kire wa eye firi menye wo hwe ansa no be hu doctor na me kura me hwe wanuru a me de be ma no eno na me gina so a charge wo mama wakonya se obetua mu fa anenche mu miensa emu de wa obenya no na watua to ase wo start adro na improvement in the do be saye dey aba enye ABA Herbal clinic be bi no abe dey obenya ne sa eti se ye o ma me se ye o papa wo yonko baby unua bi ena yade no aye ne krankro wa chinchira wonya no adru a tumirika ne fa ne bla ABA Herbal clinic titiri wo ma yakoyi wo mani operation yade na saba no mama da bia meka yade no eye ni yade so nya ni yade eye tirim yade bibi na kwaka bibi yes eni bo eye dey ekotirim ti wani ni bonkum kan enchene ni fa so eye dey aka na yade ni wo tirim se wo anya adru be ye tirim mo adwuma na akoyi ani ni kosiesie na asad betu tirim ma ete se wo yi preko efete chiba bedwa no na asad na kwato ateche na no fina no be sa eye dey adore one time enkantem wani ni akwa no operation ena yade na sa ba bi ma abomodene ni ABA Herbal enyan kitanwodie sa so na wo so wo de ne yete etano mesi o mo ahodo mienu ye wo de pie aninim na wo de pie anine so wako hospital doctor say eyete na pie waninim e wo akiri wo ye ho hwenye den enyeye oba ABA Herbal na me hwehwe mu ma me hunu say eyete na pie waninim a mem wo dura ma de akofredu ane de eba be yi etano apie anine so na ne free so ama ani na eden ate sana won so etano esi wanine so ene wani batuntum ye hunu mama afita na age wanine so ayeden afa usro operation oba ABA Herbal minye operation mem wo dura ma de afredu ane eden edia eba be na ne etano free anine so ama so ho ayeden ato yade glaucoma ama ne nipa bebiri na ayeden akade ne nyina ne say yesi ano nyede eni aduro ABA Herbal yaba ma wo say wa pressure afu ani so wa wani ntini matete wa wani ntini na ayemre ekura ba wani ne so no bra ABA Herbal ebe mu wadura ma da kofredu ane dia ebe yi sa ha na firi wa ma ho ayede ato eya na ye nkrofo yede enwanwa enu ntina mama maso ye memfa duro ngu wani so mema wase person hye ena menye wo operation da bia medicania shade ye mfato ho se kania shade no se fi ana se esumbema ye pepem nyanyeden ye mpepa ho kania shade no se fi ana esumbem na de ade bo so be pa shade ne ho still so fi ne yede ewom ba o de ade bo so be pa shade ne inside that also be blight ye be sa hran yede ebim se da bia meka se tro ne se ye nso kania mfansi mpase ana akodo asne etika ne yedi aso na ahran ama obia no nipadua ne kania ene ani etimatthew se ntrase mu ani tanwe se nipadua ne nyamfa so obi anyede emfiri so wo wunti na trade ampo nyakopo di ABA Herbal clinic wadi mi firi buno abepia santimemu ene wonam meso eji wa firi wani fra yade enti ye glaucoma abomode na yede ebra ewo ho na wutiri payo wuti fadwa se ewo ho na ekọ ewo ho na aba obi wo ho na suma eni hu se ne nikanike edede no obi apampam tutu na firi krontimi fantu ne tinu ayede wanunum se wutiem na hu sensunsanso ya na sa science ya bomode na ni ABA Herbal clinic enyan kitanwodie na awrade mfam so no onyede omo je number no ebre no ayebe na so free ne tu na mo na bra na hye no se doma hinkro na so ekese ne wo ye wo bna da jom apia kubi coaster na kire ope kumase mi wo kwada so edwunase market na chi ho a number no eye 0541 0541 56 51 99 0541 56 51 99 voda no eye 0502 81 21 61 0502 81 21 61 ABA Herbal me number no so betimi afre na de wonti ase no waye dey wabisa na mama ablante ne de movie amon financial mensa na me hwe ne man nye de enwie school ne nye de ye da se doctor nyame nshira o papa se wa hwe ya ma ye komu han ye na nsem ni bi wo ho a doctor in fact eya na ase fem se wo be wo akwada ba wiase pa wo se media akwada yi lai nya de pa se me hwe akwada yi ena no na me ka se ebedru Mother's Day na papafo no bi ene mayi bo atwede
mesi asɛm esi na no kuro from the chemso papa ote ne baabi ne baso o mane no ne baso o mane no mesi eche ekola kema ana akwada no de mane wo papa ni so ko bia ekola knim no wonim se eche ne yahye ne ma o wonim se ne ba mane no obi esu a eche nko a ana ne ba ne sa de nkrata ato se papa wo sori bia yi che ne baako ya afa kata wadwene so ebi nie akura ya yeye pa kwa kwatena brochire na nti wo so o mane papa ya na na Abraham penti be papa ebe ye papa oh man and the papa wono me na wofo ne nkasa ni ehunu na de cropotin a ha omo de akwada wonim ade se ya ba wiase na akwada no won mu hunu se omo ehwe no no omo ma ye hunu na Abraham paten ho na enkotie wo no mo yo nana ya bedasi pi nyame nhira opa nana ya hwe wiase elipa wo ye bibia no adwene ho yie akura ne nsem a okeka no nana ya no odin so anodin ebise me de me hu owiase ne se nipa bi wo hono mo a ya na minim se ye de se ye de aba na si ne so ansana wa wo ba na wa hwe ne ba wa hwe no se ye o nana ya hwe akura yi se mitie nkomo na atwam no a mitie nkomo atwam a ebise 2 years o nana mamintie papa yi koi yesi onyamfai suo ye hunu ade cropotin aba we ye ne de ne maami ana ne papa munya ne ntentem we na time nana ya se mse base 2 years ana omontemte nana ya maami na adi akukuhwere ase saa maamefo bre ko bafo madwuma wo asaman ba bia wo muti ye me makọ kromo kakra nana ya se ko base ya na papa no woni akra na ani ni yie woni akra na ani ni yie akra yi su beti ni na koye afuom adwuma e kire sei wo beye bibia yie eda me busa ne se da wo man ni sika ye kese da be yo se 400 cedis e kan de akra wa ko school a wo ko form 3 nana ya afena wo no oda ka wo yare ni afra wo a wo de meba ho no asedi 100 nana ya wo se ne papa ndi sei na wonya sanse munu no ote kromo a wo die no kwakwantwi uzu mu kro ne sei agra krofon so nana ya yakwa yie ho da nti kromi ni mu sai krofon so bema kwakwantwi wote yenka nana ya sabe ka se wa wo bia ka ho o wo ye fom adwuma wo ye kokko adwuma bebre na wo kromo wo ye etidie na sikwan se wo ba wa wo no ne maami ba bia ne maami di ni free abedru nei nana Abraham pensa ka maami no oh maami ma han ya ana net say Sister Darumo ye the radia say Ado Steven ena aba ha na nkwada abone nso adoso akora de obo studio wo se ye frefre ne hu nipa ne ebisa no na waye ne maami ye pa asem yi mu no kura ne mu nkyiremu wo ba Ado Steven ena aba ha no asem wo ka nyina se papa nhwe no na wo maami ya na watete wo mowre mu kakra de apagya no ede na du ba bia na wadrei na wodi ya obebre ne senti opese obusa o papa se ede ebe na asie nti na onhwe no maami asem wa me kan eyade asia na wo bai wo bo ni sirem na wodi turo Sister Tom wada wada asem lo kan ye no kweto do me ba ne kan no kweto do na se wo maami so ya wa se ye hwe no wa hwe no na ya kwa ni se de ne ko aguna sesi omu kan de Tom be nyana sakola e sakola asa wono so a wo ko ba different pa se sawa na asem aba wani awon sia kwala no wo de kwa ni ko fom po sia koko wo ye djuma den na asma na ba na ko fo de tu wo bia assembly man ni for motive ko nyina nim tanka ja wo ba hwa kwala no kwa mame akwa na yi nyina wo just say ko be lawyer on de fit nyina wo ni ja ko de me lawyer ta kwa wo se de disiem na wo se de nkan ka plan da kitiano ko be de fo wo mabuti adu ba pa yi hwa kwala ko kan wo di watem o miamienu atale ene tia ene boy I can't almost shop and mammy. What for friends to our close to ya for me and ya? One boys finding me a new papa. That's what anybody did. Mammy, now what Mammy, no casa home so. Mammy, casa, one whom is no tear me be. Hey, what did you Eddie, I say, where the automatic.
too my young work anymore. No, damn the captain and the baby won't piano. You don't show program of Papa. Or plenty of part of that to be that they have a part of the Papa to obey him. One day, I find it it's turning pin at Wabano. So, Mame, wo kasa na mi pese mi bisa unsem bi. Me pa cho watch break. Me pa cho watch break ya na me nto aso. if I tell me to catch me, Ye pese ehunu ni enti a be ma beto ne pan wo ba na won de oba na adwene se won hweba no. Ye pese ye te ase afiri wo eni ne ho. man, me nim at the crab, my no, and I thought I'm a it was just say, I dear state Jamaica plan. But I took a motive for him. That's a pot for his proper air for a tower on the call for two of I dear say, like, if you do, I am me, Jamaica, no, my fears, I am not ocean. Hey, now 1 year wait, me excuse here the en hweba. Hey, ebimo ya ne ama wo kromu ha o. Mrs. Achampo, me under no circumstance, sa obi be wa kwada ba wiase na waka se me wo botayenti ama wa kwada menhwe no sa asem no me nkwa de amenti ase o Ghana ha o wo ba no wo me yenya ntie akra na aka a kire ye se wo ya kwada wo kwa nwuma mu a wa ben ye eya no kure I will put you at the 4 questions for you. Yeah, better than get I know be a caregiver. I say, I will come out to go away. That's funny, you know, Papa. Yes, yeah, I want to do what I a young parent of black crowd, and I didn't want here. If you are see ya. Mamma, be influenced enough, Papa, no so. Where the dance ya me hunu sa akwada yi wanya akwada aboni die ene ebetimi akwa na gya kwa akobisa na de krontia watimi awa akwada pa de na abeti na wiase a onde wo se wono won hweba no yenkwa ne yenkwa bisa no na akwada ma me so kakra yi fi so ma me ye wo ka bia ne wetwa so se na so wo ka bia ne wetwa so bra wo se wonyini a wo be ye lawyer no kure Edie ben botayenti anani so ade hunu ben na wonya ya wo se wonyini a obeye lawyer kire mu kire me omi pacha me ade a o mani so sempese me ya no edie na wo hunu ya e ma ne ba wani so se wo beye lawyer oh se onse ni pa bi wo a odin sen hunu se bi a onse no sensem bi se ya ensem bi se ya enti na so obeye lawyer no mefo awso wo be lawyer wate wo be lawyer na papafo num bia se bi wono mache wono mo be ma tententen se tokuro bia mu no wono be wura na emom tokuro ni mu mfaso ba wo mo be so mrikem wo mo de mo nhweba no ye be bo amo aba be ye sa lawyer na wo pese wo ye no nyame nti ebebe mo ate mo mi yansa ka papa na afi ye ntra bra sori tena na maame adusa ntra se na Oh me akwaba wa me adusa na tesen fi aya fi ufie ha pa sao enya agro na na brampa said wa fi me so bro mama ma jodi na brampa dem nyini ni ba ai wa ba wa hunu sani ositie wa ba kokora onya kwata telesta ho ba sei dia telesta so da yeka mu ana wajai ya tuna sen mama ye ni nupa nkomo na adusanro ne die adusanro no wono ma edi ho adanse no enya agro mama si en bibia wie yi matia medofo odum ni asunjo efi ye nyankopon ba nyankopon sungu nyankopon kan na ana yatena si wunum se adusan de nyame adaroma ye wonuro papa ye betibe de yense se be se ye wonuro na ebre mo mebesa me na wo ka ko ni sisi yade asem esa se o me nua na se yade bi wo ho a e ba ye koko enso ni yade ni yahye yade bi me ba cho mo hwe mami mike man sisi so esiso enya green na esiso green na esiso mami grace mami adusa anya dai
Mama sister do yes plan yen kwa. Mama yen kwa. Say, obi wo ho a ne wonam dua ti make ka no pa. Pepe say syphilis. Aso na bia. Na ye koko ya. Yes, na said ye ba me clinic ho. And mama yen gidi America say koko no. Empempi ye hu say koko le fifiri wa. And say koko mi su fifiri me to. Koko le gumi ko mo keten koko na mama ye say. And so said you were internal part of your body na ekese. Koko no de won fo wani hu na wodi padue mo no. E no ne ade kura ehu pa. Wo be dia be jara ho na makeka. Wo ho keka wo hu ne wonya wo ho. Pepe. Enso ni pe a wo sa ha ne do so. Wono mo ho keka tete mo dware wi a. Aso na me be kan ne se dware nso hye. Yesi fanchini abogu nsuom. Se do no ye koko. Dodo no ye koko. Na se nipa be se nan bi anya testimony bi wo ho a. Wasama madwini ni sokra Mrs. na me ye o ade na aye me for the past 8 years no eburu be 2 weeks ni se me ensuo kama mo keka no penye ko na me se ne ekoko wo dware awona makeka wo aje pepe asem wan kitingiti bi na mo wo bi kwase infection bi yare me se me body ne de aye o ko pe edusan heba me sha o to ahun to edusan heba capsules ne ka ho eni gi se ma wo mu ne se we wo no man kan Yemu nkohie bia. I wonu ma enka but ema wo yemu so ntim. Etu betimi an makọ ba bia said the open. Aye free. Wo bi ko mfa na ni huni but e woni tirim. Ko wo tirim ade ade be gya wo so yenka bone. Enti obi kasa bu so a obapa pampa ye be fi na nimu aba ni pedua na efe. Ni pedua na efe. Na enso wo kasa bu so pampa ye fi na nimu ba no. Respiratory system no nyina ye infections aye koko ne dia ba wo bi de ya soro bere ni titi bi dware se ga ni ti ye ne ya na ne ti se ni mama so ni ti fa ohun ne wonye wo koto afade ase ne ni eye ya ba won ko pe edusan heba mixture ene edusan heba capsules onu mom wo yi capsules no to a enso ne 90 ml tablespoon 6 anasa bele cap no ba ko na wo hwie na de aka wono wono mabom no ko adwuma uti pai we nye painkiller asem dabi enya afina akwa pedro bi e konte daikro bi a ko fa ha wo de abre pedua no eye natural enne na metiti station bi so no pen e na make say obi a wo believe Herbal medicine bi ano wo ginyame asem di na wo de ni die ma awrade obi ti ba bi ano wa kana Herbal de yese wonu ma na akidi na say na kese na wo wonu de de punu a wo nya anwode a wo gasa no ya busa ma me no kan kire wo kwakwa so wo hyesi fie se na wonum wo hye yefumi na ne enum gu so ye wo so ade bia bededwa ya sa wiase bededwa ya sa de bia so wo yam kura ti na ya kura ya sa fie to sa pibia wo nyini ya na wo kan de ya de wo de akọ ho abibidu akọ ho ansa na awo kan ho ma me kura awo ne ma no eno abi de sa na ma awo che se abibidu ye very good kwasem onu a eboa wankasa wo bi kwan ni minim ko wo bi titi ne na sum ke kano na ne so ye ni wisi eni so gu na ne so da bi ese pressure na ne so ana no adanse erade nam edusa so e ma ni pie ne say wo bi a wako hospital doctor atwa na scan was screening na ye say cataract na wona ni so onu mo do no 3 weeks me say edusa start na wona ma no mo so me ba ko pain 1 month treatment no continuously so me ba ko pe aputu ade ne free ho wo be se me de be do ne onu mo to ba ko pa yes wono moto na oba wusade ne ye but enya anom yakote yes enya anom mama wodu ne ye kamo se na kokko ne ye me se me sisi no adwe no ka cho se to aso o se mama me ho ato me wo ho ato no wo gusu a wo ye adwuma o ebedu me bo se yiniti wo ya baka se aduro no aduro me no ye na si asa ba oduyefo ne se ma aduro ne nko wo ni padua mu yiye nnom to aso boso me ma aduro ne nwura wo ni padua mu yiye na ebe biara ye kamo mu no emfi wonko e ma honton e biara wo de wo koku na wo yam enti wo yam bom se kukuru dududu yam bom na ebodo no wo bledi ya no so ye koku wo bledi bleeding pulse e yadusa e ba me shane kasos obu wo wane de wo bledi ankasa moja no e hwie no wo jana na ya wo chi wa rododo e hwie no me ba chawo wa we ye kura no anu so akofa se ma bro kwasem fa capsules no kan mixture no honenom wo bi koku de diablo no ne se ne kokobo eyiba wo jana na ya me dofo kokobu na eyiba ndodo no akwa opia enko ni hu ebrise ko November ye wura mu ani 1 year
ye de wura bi fra bro chire ebre me maame me se me ye koko aduru me ni boss so no me se we de na me se teleste nyame we brem na enhira nka Awurade Yesu se na na me de chire nkura yi baako me fu na kita me I for esau one de che me I didn't share to say wo ba wonko ba me clinic wa wonko wonya chia na ho to makunwa no so a wo se me nko che se wo wada ho ani kakran ogo yare boni o na hwe be me mu an ho fe na wo yi ade a share to say yi no wo hu de wonya no eye tete e ho anya me adom na ekọ wo de na be hye wo to abere ko hu de wonya ho wo transa na wa chia wo to enne de aba ne say yes stand tag eye koko hwe me kom me dofo wo bi wo ba wo ba ni kom koko no egugu ni kom na niase na nim obi woni tia na hwentam obi woni tia so obi egugu ni ko chi basa chese okay eye stand tag koko ya sa pa brofo fe de atoso who told you what are you talking about koko na yo sa no ko pedu san Herbal mesha wo memu Herbal shop drugstore licensed chemicals will be emu wo se me pedu sa ebegia wo sisi yade anu oden the agent obi wo ni fi ko animu mu pedu papa manano mu a enkoto bi furo bi a obenu atwa ne to a oba brewa wo mra no bo se asem aba wo hu de wonya ho mesra wada no won fama ne won fanye ndudo na wonom wo bi anyini mo se me pedu amenoma de bia me be me daily medicine mo ma na do say Herbal mesha ne capsules wo bo rokuma se Herbal shop and cry wo ka shi drug lane ebu to say ta halos wo bi tinata Herbal shop bi onu wo bi wo kon cry a ashaman with Dama pharmacy ebi wo na na bwachi wo bi afa no little George wo nyina wo bi wo ba okanchi drug lane a halos wo didi wo repass wo nyina tonto bi wo ba kuma se PFF pharmacy Waterfall New Road Freddy Mens Mr. Herbal de Herbal Colinac also chemist Costa pharmacy Abme pharmacy Adiya pharmacy baby eton do bi yanka se wo clinic kuma se wo so me magazine macro gold down move ahead na se so macro ahead na se wudu wa go filling station da no emu ne wo sunya ne ye New Town ye ne susu gold die no hwe e na kran so ye wo Abeka La Paz traffic light na se a Las Palmas echi e wo ne ye wo ko ni be ti se brekuma new born wo benya bia to was awiduro fie watakwa mama hwe fie takrade mo ko Christ is the answer all the pension krakra wo bi amen sa obi mo hwe ye fi Cape Coast mo ko pena wo Coronation Junction nkramofo dan no mo ye fie mankese mo ko Jeff baby eto do wo Ghana ha no so obi sisi ya de ha no koko ha no a edu American farmer ye dusa be ma wo ye mra ediko koko usisi na ne de ye bibie enti se mra ya beto awa fansuo no kaka so no wonom wo ba obu nsem me ye behwie ma bibia e kamara je number no na nkomo no de wo chide ne dos frɛ na bibia wo pese wo bibia what I say me di de maame edusa kwasem me ni mi radofo fe na ye adwuma no ye fe ne elder doctor edusa sa akode onum bia na manum bi kwasem ne ye de te ho papa bi man tie fa homa ne ema tiefu ai 0500 0500 110 115 115 115 0500 0500 110 110 115 115 and after 055 055 700 700 98 24 055 700 98 24 and one year number just to be a ben biano ubenya bia to me ma no si yo do dey saba na yewrate no kwasem ofo wugidie any aduru abeno so dey saba dika di koto na erade fashion for dance ma na wuhia me na kasa do say Herbal ni ado say madanse ni ya da say mama ikonofo ya da si bebre na ena asem abene ye so a ye nyina ya botoboto na doctor ekono oja 1000 we kire say yemfa ma abofra yi na tena wo de tena say na doctor dija wo no yanka ho asem mesra mo de ane emisa papa no nsem misa bi ansa na ye beda ni scanner hye ne nsem a ya da ne de ahye ne nsem na ewiase no emu ya na enso so meko
enimu dakro. Hello. Eda kwantwi ma hai. Wa no. Eda kwantwi ye fra me nana Yaa Serwaah. Me ye adwuma Sompa. Mama. Yo, we dia wadawro ma be me na awia yi. Yanka bi nhemu kura. Na be me bi betena ha se. Ye fra na Adro Steven. Na nsamu a wo keka no in fact ejanya nika kura ntimi ye sa akwada ketwa. Betena afidi kase so se obedi wo papa ani abegu papa ani mu ase de amwa timi ye sa ye mfra o. Na yemmisa won so bi ana ade akwada yi kekan bi kura na nim. Enti we dia fra wanya ne bone so. Akwada bi na abetena ha o se ye fra na Adro Steven wada ma se wonim no a. Obe free so. Jesse bone a ejanu bi atototo bi ahye. We minim tim kro. Yemfa sa Jesse ne nkoma wo mo Jesse bone pa papafo no bi. Ashada ato ahye. We ye ne hwienye ye. We ye ne hwienye ye. Wanya si ni pi se wono obewo akwada de abawi ase na wonhwe no. We ye hu hwienye ye. Na na abrampa on se okrokro wono mu se ya. Wono mo mpe. Gisa wo de wono mo famra kwan so. Na na yenkwai. Nana ya se de na migusu a. Okay. Opanyi kwantwi. Mama mitonka. Mo we de sani ana medi ka kire mu a akwada bi na abo awura ha o se ye frɛ na Adro Steven. Wo se ne papa ne ho na wa hwa ani mu a bibia mfiri soro ma o kire mu a wonhwɛ no kora. Enti asɛm ni mu nkire mu na ye pɛ wadawro ma. Mama mba chiro kisa. Na de tie ne se mama pramene na wa se maduma atem. Aduma na se wo to ni se ni yekuye ni aduma na meye. So ati ya otu wonu mi bi kura na mi bi mu ni bi ai de eboa no ti. Na kakra mu ni na me do ko ku ma ka o se kopi. Iso wa pa emu nye ikan ni ma kakra ma me na mi bi school no nya won kwa so na ai de wo ko unu ya ni panimfo ni bi ku bi. Ndi nya won kwa. Ndi mama ida mi nta bi bi e wode aba ho no no. Aye me ba no. Opanyi wadawro ma o metimi abisa o. The last time wa wo bayi wo ma ni sika de to aduane mpodi ye. Oh kama mimi de mama study akra no bisa na mi semu na ho ma kwa mi medica. E ma ka na kakra bi ni na niam mu nya de enye. Pa cha o na kakra wo hwa bedru san bosome ana bosome mienu. Oh mama bosome de ebo trete ye ya me kata no. Me anjesma na me ye se bi di udilati. Anjes so ne se emu ya mi buta o timba fie. E se gista wo me ma me mo bi ko mi bi ko na mi sa konfo. Omu nyina ede emani bi. Party. Ise bibi ni a na se ko se ni dia me ene munti me dia me na kuku kakra ma ye mako titia ma ye de menya kakra. Ebe ya metimi anya bi dia ede e dia boa mo. Opanyi onkoma wudie se ekoba se wo ka se wonu munti a wadawro ma eye owofo bi asede se ne board ne beba wiase no kwan bia so wo fa ede hwe akwada no se ne yie mama ndie no kore sa akwada mama wu na won ka sa akwada no be man bra bo e ma awra ho udini ka so de akwada ba wiase mama kana bra bo abe se ne wa makura nke na eja kwantwi yetie o maame nso nsem a wo kan bi nie wo se wono na atete ne mowrem de ahwa akwada yi kura buto de bia obedi pa wo ho ya oba bebo nkofie bedododo be pam be hye ni nyina akwada yi so obeye na nso so we ye kuro mfo be se abada dwofene na ese hwe ma mama ni nyanya nkoko ani mu twankuntum me akora no me oto no re oni ahoden me ana me kate nse kofi ye bibia eya aba me na de me ye no me ya mamoa wo mu abo na nse bi kwa wo mu abo nu aba oba me kofi bibia sei wati me to adwuma me mama oto no me ana me force wo me dia akara se bi enkwara no na kwantwi sanya wo de wo ka kire ma de fa me ho awia in fact so ya politician ka awia ya meto ama wo. Oh mama mama mi ko katra me fa me hu mi akra ka me campaign ama obi ato ama wo father of the year mama mpachuti mama me boni ni mo me baro me dia me pero no
Mama, we dem pen na se be ewiase. Uti bi office na se ma na o se bi e de bi kitam. Mama, me no se kam no ka ma no bush no afra me no. Well, yeah, me pretty say e bi at the na me ye no. Se ba ya metimi dia de dia hwamo. Nti na me de wuro ma me ye de me bre. So, o to ko skuma do se kofi. O de ka ba me na be de kofi ni panche na ye de. Eba. Mame kura semi enmo ni nyina aboa. Opani kwakwantwi. Akwadai mame te se suku a wokọ no wokọ adu jamfi. Na mebisa efri da wo banya school e wa adu jamfi e sha ase no me pa acha we ye investment usika san na akomu o. Obama media kwa no busem sama me mani bi. Ama nya se me ge mi se no. Ma yamfa calculator ento ho. Wonim nyanti a me ye we me pesa me ni wunyina di nkomo no na ye de nkonta kakra to ho na enu bedi adanse ye se no kwa wo bomoden na bi akwada no na eyi uboni aye me pa acha wate me nkomo ya se. Oh, mama do kan mama matia fi o na ge mama ti na e. Enti adu jamfi no sen sika sen. Mama ba che otie. Me tie o. Me mama me discuss ja me mama. Me asa mo ba che discuss bi se ba fumam ti discuss ja mama se anti ko fi se ni post ku ara mo de ai dey. Na mo de amanu bi se na juma ni munya dey. E munya ti mama. Na yes Mama unti mama me de se en kunto se di mama me na ma wa akula no. Ma se de so se me de so me sha akula no. So ati so ma tinya fe na me no bi e ba be twetwe e bi ase ye ti amene ka se na wo de ma wo ma me bra akwada yi ko suku. Mama me say me minti mi no bi a ma twetwe se mi akwaro no ka se woni oto ni maduma me ye eja kwa kwanti Mama me bomodin ma wo se ne ebe ya asem ne be kwa wie se empo bi akwada yi nsem a wo kan ye no kure enu nti na ama me boa wo se ne be ya dance di etrodo se no kwasem papa yi wo hwe ne ba ne senti na me gina so de abisa wo se bra akwada no wo kwa suku awa adu jamfi no ma me hunu uteku ana wo simple ana wo kapra budija akwada yi kwan ma no di ko school. Mama once wo kan mama me to sabe enkura no nyo no kwa ne akwala me de me hwenu etimi de me ba no ta de nya fe na me fekse me ma but mama tu do no fi se wo ya mama the corner se meto me ho ne to fi se me to me ho ne se wo ya man sem ya chechero oh mama mama me yes mama me bese mama me meti chire kwa kwanti tie mama nka se mi chira o kwa kwanti mi di kan de wo sha ase se akwada woman sika disen bosome kwa kwanti unim se wanti mi ama mi muaye wo ho mama tesa me kan mama me obi a me meto no mama na boss o kwaku kuda mama e mama se wo se me hwe no e de se opa ni me wo de opa so kan na me hu na sa wo de se the opa so kan won kan na wo ansa na wo papa no wahunu se wo de ba wi ase e wo se otimi se wani hwe oba mama da mama afan chem de mama e ma se de to na me hwe akola na fa di na asie afan die e ma se de mama wonu am so to ni kwa kwanchi mama aduma no enye mama swati kwa kwanchi na wajuma nya kwa kwanchi aye kasa kwa kwanchi tie me kwa kwanchi matese ya se duabo sem bi kura ba mu ya wo kwa kwanchi no wo kura utimi buru nua kwa kwa no kure mama eye duabo ya me makobo bi dua wa hen me mama ya wonam kobo ni dua kwa kwanchi na hwan na bo dua yi ede be dua hwan wo si wan na bo dua dua bo hu nsensem bi na asanya no kure mama inim asuma ga kwa ma so buta bi de hwan ni wo bi dua de eye yamra fom na yemehwe kwan pa wo bai ye betimi ahwe na pre ne daache enkoma ameni akura twetwe ye no akura ne mama ni ji bebre mama koma to me yam sabi akura bi wo ho a wobusa ne se wunyina abaye dan a hwe ebi mu hu ne omo nka wo ebi mu kasa menyina meto omu tuo ebi mu timi mpo keka nwuma akasie bi a wo mu benyini betwetuo ena ye na mane ye de ye bag isiesie no aya nkwada no bi a ye wo mu a awofo ne bia ntimi ahwe wo no mu yie kwaku me pa chao wadawuru ma awia yi sira ne ye se di nkotodwa agu fom kwan ben so na obefa ma akwada ye ote ha yetimi ahwe no kwaku mama we need problem today the woman say mama me ka say wo problem kwaku mama mo de mama ba chontie o de se no
me want to make us say the majuma say to the nene chine ya na waka no me for so say on number ya bi na me frɛ na makope botinya bi me koko ko plate akopɛ sikara me di amano na bi bia to ai dey adedin enti kwa ku menhwe wanim da ba because na nka me 1,000 cedis for what ya ma akwada yi mama ni enka obanka bi kwa ku mama ka asam kyerɛ wo ene da ya me ne wo kasa yi opanyi bia ye 1,000 Ghana cedis si enfa ma akwada yi ote ya nimu yi enti wo papa de ne ba wi aso no me ka 1,000 ya me nka ahwe o mama mba cho me te de o kanu enti se de kura mama ko se mama ne kura ne se o de nyame ya adomo a ene da bai ene bana nyame ya adomo mandi ba bi abokin bia me bi na me dia send mande sika se ne betimi anya afiri wo de abo akwada yi kwaku mama mpa cho mama o se me ka se me di koko me di afu ba ya community su de o akwawe asem na ono dia ba o pese se media me yete media maga pade send kwaku ade a wo ye mama nka asam kyerɛ wo akura bi wo ho anka obenya kwan bebre afaso a survive enkura bebre fa kwani asa so be ya nkwada abone tane na me ka kyerɛ wo no enti sa kwada na hunu se eniama nkwaye wo na bra bom na se watumri ka base ya mo na kwaku ti wani mate mama mpejima ni hwe nyame wata so se mama se enye dia me peme hono no ba mama ati mama adu aka amate wada uruma wodi em si nyame ya aduma ye menya bia no ye menya bia mama na fra wona mabodin bia ma se me fa ma fan se me fan se me be send na mo obeji kwaku asamu a wo kan ya de stamp asiso e wo fie ha asamu a wo kan ya de stamp asiso wo fie ha kwaku se amasa eniama nkwaye fa ma mama wo frɛ me no mama won sɛ wo frɛ me no won sɛ wo frɛ me na me fa akɔ no ubodi no won sɛ manya abotia wo kasa nyina won sɛ mayi mama wo ka bia ne wom bom na mama ahokyere na ama nyema bia de no na me ba no ɔte wɔ no me tombo mpa sɛ omu wie su kwa na ka me ka ho kwa ide na me wa kwaku na wo kyerɛ ba ba ma so a kwaku ma me mfa futuo bi ma wo tie futuo yi na yɛmfa nkɔmɔ ni nsi wo yɛ bɛɛma wo yɛ agya sɛ yɛfrɛ wagya a ɛkyerɛ sɛ yɛde nkwadaa bi na agya woɔ enti sɛ nneɛma mu yɛ den na ɛbɛn wo so sɛ deɛn a kwaku ɛyɛ kasa wɔnom maame anaa mpo akwadaa yi wɔ nsua na adwene mu da hɔ ma wɔnom hunu situation a wowom ɛno nkyerɛ sɛ ma ne ni bosome na wobɛ ne di wotie de America no enti kwaku mede wasi asɛm a woka no next week Monday yɛhwɛ w'anim sa wo be sika no mesraw e ma ne nkoye sika twetwa po a emfa akwada yin ko ba bia ana maka tell say opani bia ba fie ha at the 1,000 Ghana cedis tie me 1,000 Ghana cedis o se emfa ma oba no na omfa mpa bibi mfa nyon pa aduane bi ni enti wo papa odi akora ne ba wi ase no yen so ye hwe wanim next week sa so odi bibi ba bra akwada no no so e de ahwetwa no wo te de America no mate mo enti ya besa aba unchen bio adan na e wo so obi kwa wo ne ba na Yaa Serwaah me betena fidie so ma me BP edu 180 any 200 adan ti na wo se ba ne saa na edu Mother's Day na sa bio ya kwoto che ekolake ma e de koma papa bi a bone na nkoda ya ye edu Mother's Day ni ya kwoto taa wo kokko e de koma papa de koda na se a e ye bone na Abraham Abraham na ma memra mu ma me na ya eda me he mechi bia no onti asempa enso kura me mani ni hu kura mpo se na wo she he mechi bia na em papa fu bia adan o ma heda adan ye na ya hwe pani se di wonti ka mama he me papa bi wo grow wo ya assemblyman ke na ye beto am na nya MP na assemblyman kwa eh me ji mi grow papa ade wo mama say ya wanted that say ya papa izedi wozi ka say nana ya papa na no be de wo boa kra nya fia na no be de na me de meka me na te ze be makwakwanti udi nya nkra din na twibo siako wote agran krofo so ana ke kansa na mama te ze wunsem nyina ya mama e won kwala nsia ba wiase nkransia abe wiase wo de a ufri seka pre no a usisimu so e de ade a usisimu so e na ya nim
omu aduru ba bi omu nsam dendenden a omu hwema omu sisi kapa papa say ni oni adwen bi adwen oni adwen be sisi na ya adwuma se ya pepa obenyum sisi e hwese nkransia ana ode omu aba na bema kwakwa ntwinyina yie da bia me kan sam wo ha se so wo ba na so hwe na ubenyini aduru ba bi na wo ya adwumaden esu sata na o se nkra no ene ba behwe wo de bia me ka kire o nana me say yi Dr. Mensa papa panya akokora o what on zip na zip no wantimi mpai wa ba was this what so wantimi mpai ketere manyina dame wanyina ma ne ketere ma so ni matutu so ahu etu okakra mpie na bana betia betobi ba makwa due ye kan se ofri se agro ba bia wo no tie na tie ne ye enye obi ene behwe obi ba sabi nana ya wodi asem bitu nanim emi de pa akwa wonsa aya dien fra wo mu fo mu tirase na de ba ko ha mema binuma akoye jimi e de omutirim no wa wonti ase ane menko akoye jimi de omutirim no oni be oba wu ejaya na so omuntamti a wosemi no oba ne yaka nyansa be ne wom akra na mudi na benti die tiro zam yaka adu wadi wawu eniema na ekoso ne yenti en wase ne yesi yenti mbiem ani ma me ne nya fan na frɛ no awura tete dia duro no akra no nanka me peska bi mesire so benya bia man bi no fanko kwasem asema atem ni be ni ka hwe ni apetu no wayaka no wayaka nam se wanya wanu bia mu nti wosem no yaka ebi ni kwakwa ntade yi odi meka se akra ni ho nan nan akra wasema etimi so adura ya de bo spray ekoboko spray eboko fie wo kakra se akra ni made kwakunya de o kyerɛkyerɛ no se na wo ke se ne no wo de wa hye no se wan fasika mu odura ma ba bia wo se yade ni gira bia yade ni begina o timi tra agura krofo so na wo keka ne nsem se de wo keka no adai ye no ane se na amene mo na mama me fobi edi atem bisaketire niti wo muti na mai bi ye se ye sakwa kwantiti ena mai bi edi enyina atem twa ya da pai hwa sema ekoso akra ne ya bia school epeso woko do de betoto provisions ka kra tifie da so da tifie ne kra odi kozua de adwane adai ni maami okọ no de biba maami sunya ne baba akono no ebi kan o obi adibi adai kwakwa ntwement agura profo so enke kan onsam no se kokko no so akote a miami beja akohata miami ko akoje akohata o hatawia o baba otimicha yakra o baba otimicha yakra onumucha okọ azie ni bi okọ Tata Lester okọ Pentecost Tata Lester manka okọ Tata Lester so waji wani so wa sore ba on so waji nana okọ Tata Lester nana say eya me ya say asori Pentecost the way enkrofo befie ha bo asori ni eya me ya pa nana ya uche asori e kran kire nana ya se kwakwantwi yesi ya woni mani ni ye kwakwantwi ni mani ni ye o wa asori ba ni ntia Tata Lester Pentecost enkire enie ye dia kwakwa Sunday school ye gu chairman ni mase Sunday school kwakwa ko Sunday school unim se die sititim kra ehwe wo mu so wo de wonu de wo kira de on wo kira Sunday school kwakwa kumani mase wo ko Pentecost dabi ebia na kwaku Pentecost won ta anko so ta kwa nana ya me ka bibia se anko ma kura yi ene na mo sa ma wasema be fi aka wo mo na sem kura nduru eye kasa ne ka kasa kira kura no se me banu me srewo wada wroma me pesika bi eti kona me no ma men kasa ana munyira mu firi kro kofia o edi tiro so ma wasem ebedu afidi kase ezo afa na agyo na mama na mama no bedru ba bi na dan no esun na dan ni sun mama na eno ane mama na nyenu ni sun no mama adu ni sun no eti kwaku mo kan kire no so wati awie no wagya to a mo kan kire no si yesre no akra no de aka odi be wie school eno so na wo bana so wa adwene so be lawyer ankanya hallelujah yasempa akanya hallelujah na wayiru ho ya adwuma na so sisimo adenti wayiru ho na wugugu o enkraisia obi abaso obegya ebede no anya bi dia ma akrai
eye no ma krai atia na ni atutu agu ne jam say ya de amu me ye amu ni ya de amu me na kra na emi ya amu ni ya de amu me na ya so nyenyemu a na nyenyemu na ya asembi o ye beka o mema ne Kevin kasa wate Kevin eni ma bi a wo ye no adan mema ne na kasa adan Kevin ye den wo de se oni ne kasa na amaka ye be kirekirem mate mesrewa mate do o ye ne ma bi anu ode o wani nye ho anu ode mate me da say abusuya 3P garlic mixture Piwak Natural Health Limited and a day abedwa so adafo no mo pedru papa ya de garlic ya ye na woto amu a chese brand na akra mpokra ti apo a me pa cho ma menka fu 3P garlic mixture emfa ma me pa cho ya garlic krogen 100% ene ye de aye enti no wa obi sam ewo soro bososo a ubu nsa kwa afikira ya na ye wo ya ne ma nkoye mfa ma asma kese amro so stroke ni titiriti ye ni nyina ya de etete wa me pa cho nkonkot no painkiller bia 3P garlic mixture eno ne adukrogen e wo say won susu pe bi na wo yo woni mpanyimfo obedi nkomo a wada woro ma ahoman na frɛ 0248928824 0248928824 Midimafo Herbal Hospital Dr. Time da so kwana doctor amfa time ankasa nto ya de ase eso na onto ase emfa ema midimafo de enye ne enkran ye wo poko ase mayira sanso na kumase ye wa abu akwa agogo doctor se wo ya de ne se na ani edin si fa bia no fa ebedan no Fred doctor ahoma isu se ne kan wasem nyina fa kire no 0244 774 282 0244 774 282 EBA phones and accessories makachiro say na o perfume use a enkoye baby nkwankwa fra wo mpra se on tofo nya sa atopon obebu no be do fu ntimi nsomu o de ehia ne sa wo Ghana card sika a wo de kwa kwatofo no wo hia mu 40% pe me pa cho bowra EBA phones and accessories for asoye wo kumase a wadawroma ejakum building na mu na yewo sanso na enkran so yewo eye circle American mall ho ubo ura ho a wo se phone me penie mi sika 40% monye na mo fa me phone ma me na me nko me baabi phone no mpempra de nyina EBA se wonom ewo bi wo ho ene mpanyimfo ni nkomo mfa ho 0200 689 170 0200 689 170 RSYD no VG Studio se men kan kire se eye podcasting se eye photoshoot se wo kwa akotwa sini na upe studio papa mu akwa akotwa no passport picture ankasa na opese wutwa ma men kan fo RSYD no VG Studios emfa emma na onsoso kwa okokodi undwuma be pa cha ye o mala maba se first Kokroko Street na emu ewo enkran ene mpanyimfo ni nkomo 0574 715778 0574 715778 Lawson Herbal Center ena yenkonko hunu the Virgin Doctor me pa cho wo yade nyina no pomasibre ne se obewura Lawson Herbal Center ho sania yade na adokoro wo wonom ena eba beboa wo me pa cho Lawson Law Care ewo ho ya age abaso body a A2 STIs anase infections nyina ase wonso a wuni atenka me pa cho pebi ne nonom Lawson Herbal Mission so wo ho se beboa mo apomudi ankasa tumi agina brane Fre Lawson na yenyina yenkonom mom 0242 133 577 0242 133 577 Kojak Farmer me pacho Kojak de debia me ka che say wonum na di titi pro code ba ye enti sa papunu bi abo wa wate agu so ura pharmacy wan kwaka se mami tipaye dro wo se wo pe pro code nempo pharmacist ni ka kire wo say se no pro code no kra bi ni ho de abani a wo se da bi pro code wa ne mfama wo sanso na pause papa de eno ane Kojak Charcoal toothpaste me pa cho wo be po wo sen na ye fita de abidie ewo mu no Kojak fo de no eno na je omo fluoride nso so wo ho e ma esen no eye den na kire nam no nso so eye den pa me pa cho de huru ye no mu nyina Kojak Farmer for de na ye papa from panyimfo sesi na nso je wo de 0531 069945 0531 069945
aduane pa bɛyɛ da ɛno ani gino pepper and onion wada roma wate wɔnom nka na wonte jollof na bɛyɛ sokwa gino pepper and onion ɛna ɛboa saa so na nkwan ne abomu no nso bɛyɛ sokwa ma menkamfo gino pepper and onion ɛno ɛna ma ɔbaa ɛnso so etimi yɛ ɔbaa emua 3A Herbal Center yen ye di 3A co capsules abedwa so 3A co capsules no GB na beboa na atu koko ase de amount ye bone mrane koko master me pa cha ba bia koko ni hye betu ase de amount wo ne nam kumase ha kole na Dani Herbal misi Herbal ni apidank wonom nyina obi fra ho men na nso je wo de ententem 0546 107 107 0546 107 107 medical kanfu gino pepper and onion edi amount waduane ebeye da nya wo hia eye gino pepper and onion grow fine bema wanyini fine shane nsoma me sta digital herbal center yan ya di grow fine mojadro papa na di abedwa so enti me pa cha wote wo dem na sa wote grow fine ho nyoma tumirika ye original kwana kwaje wo de esa wo da wontimi na oba kwa afichira ne amanko ye mfa ma wo eye grow fine e na wo hia enuane a wo di nyina no wo betini anya vitamins papa ndi akonipadua ni mu a grow fine eye mojadro papa e wo se nipa bia wo te ase wonom freyen na wonso so je wo de 0244 596532 0244 596532 learn Dutch me say German broni kasa no betimi aka enkrofo yi na kohunu wonom na woto katrama ne ntimi nane me pa cha eye learn Dutch kasa no na yesua inti level bi a wo sesi ya no wonya duru ye nchen na wonya ka kire se wo pese wo sua German broni kasa pe ye de eyade a ye tenete efri dwada kopem ye wada eyade a ye boa ne ya chekire nkrofo weekend nso so awia kataban ye ginam agrekenzema abura su school mu hwa ena ye wo ewo kumase ya sanso na East Legon Obojo American House be pacho ye ben sampotemu wa frempanyifo na ene wonom enya nhihye ya efa ho nyina 0274 545 771 0274 545 771 Mr. Champon na sesei papafo num bia wonom ahyeda akwaje bronsam akotade ankasa de ahye ya wonom de omo ti omo be wo ba nanso omo nhwe ba no yentu wonom fo ne enma omo adwene ankasa mra won ho so nana ya me da se nana ya na wo ka se nanse wo mo ya wo mo ko Pentecost a wo ba se wo mo gu Pentecost asore nani mu ase dodo wo mo gu o mo ka se ho ani mu ase kwasia da bia metie Apostle Eric Nyameche kwasia da ebo 7 chairman tie chairman wo ba TV so e kire me to sa akopetema ya wo bewe de bia na no e kwasia da Apostle Nyameche wone ne yire ene ne ma nana ya wasi mission house ka sia onu ani botom onya aso de na mekan ade ama efere say Pentecost mission house what you say enu ntini so oye we a obi ba na wontimi nhwa no efutuo be na wontimi mfam ema wo ncheche be na wontimi fam wo mo asuban na wo mo de ebo wo mo bra ya wo mo de beduru sompa ase entimi stand no once sanadwene once sapa because any wu esu obi a obesa yen wetimi yi 10,000 Ghana cedis 10 million ese akwara nyemfa toto na emfa ko school afen so wa hye bo so be hwa koda no ama ko na wie ade school ye mo nsem ma woni na wuo woni awu wagu mama nyina ni mu ase obi ajoba no oton o so wo hye no ama na wie school wotu no de na mama wono de ko pre-MP kontompo ena wucha ko sucha wo yire no ahwe akwara no ade aduru sei akoda yi wo so obeya lawyer obedi enkwada wo mo maame ne mo papa no ebu om kwase asema ma wo wo na wo wotu no se adwuma nya adwuma so enye yie da ko pensem a wo ba hwa wo ma efri se nyankopon age unsem sade e de ama oba no ade ba asem ko a nene mema ya ba se bio ebinum nana ya ema ni ja wo ne se hyi wo mo a wo mo ntimi anya ho na fe o mo twe nkwada na so wo mo de ehwehwe wo ma so oba no so wo mpew ntidi an ntidi wonyama ni wona kwa so wo mpew bi ma asem ben
ya brɛ mu o to munya ye e ma ye brɛ adan yesi ye meboa mo na ya munsoa mo je bibia agu so ene de yeso ye bekasa adan tinya me ka cho ni se wo be hwa kwade na ya na me ye ni se ye papa ekokofu ye kwa wo de kwatena ekura akwadai okodi papa fum asthmatic patient wo ye adwumaden na ade ya wo mu di spray ye kwa na wuwu moto brobo na chi abonachi no na wo bo spray wo pese okumba na wo pese okuno akwadaa wo se betu no fu wo nsuo fu mu bie mu da fi se wo nya no kwa asthma no ene no nko me ka che ne se na ya wo mpane to mpane no wo mra ase ne ne transe womra na ye ne ntase na next week ni nu na onsa na to na nsese mo nkire one day obi hunu abayi the first 1,000 one day 1,500 na say 1,000 insifia ya gini 20 2,000 na ye gino na ya me be sia say na mo ntu ne hofo mo e me ba so ya o me yesa ne mani nyina no wo mu nyayo adobre o anya sa wo mu nhira bebo wo mo ama wo mu da ache no enwe yie ma wo mo me da se me nso so me da se Abrantie Sevenado wo ba fie ha yi doctor betena ase no doctor 3 days wo say ye ma 1,000 Ghana cedis na fire ahoboa na san call back to school e di asem na o kan kire na abrampaje bo akire na fama no na ono ahunu say wa so scam na ne kramra no hu nse ska de enya ba ho a wa mu na kra na wo sre sika nkasa no fremoja aha da doctors here na yenkwa yanim me dana se na mi sira no na djuma o ye bia nkoso se ba bi o yi free no na mi she na mu no nya bi yo na menso afutu am di betwa to ni hwe adwen a wanya se wo de ewu nyina ba ba ye judge no wo ba ye lawyer nyame mo no nka ho na nyini netimi be ye san ni patitiru no na sania me kon hu ntini twetwe no ebedru so no minim sa wo sa na wo se smallish no won kasa aya nie no am ya che wono mu agum na wono mo chena so biom no wo mo be wa ba wiase a na wo mo nhwe wo ba wo matu wo mo hofo papafo asa bre etie me wono mu a enhwe ba ka bibi fa kire wo mo na ka experience keto bi ta to ma me wo papa nhwe wo no die sa na wo na mu oh wo kire bi se because school mu na se bi am ma miska na sa do am ma mi so bi o tukwan meti wona mi sua de na ma adwene enia de sua no so be che ni kira de a na wa adwene wo fie mu nyina so na mo be school e ba ne sen papafo enhwe ma minim se asem yi eya dan e bi be fa biasom minim se ebi mo betse ade ayafutuo de amasa papa no bi e de ba asem na wo kan che papafo enhwe ma Ghana ka chiro so mo nyira mo no mo nya adwuma fa nhwe mo ma adwuma ne se wi ase den de ba kakra be nyana na de ama obana o de ya adwuma na onyini na obeye bapa ono so ama mo waya de doctor nyame nhira o pa ye da se asem yi pagya ye won so watimi ahwe nsuo nwunu e de aguso ama ye yemfa birthdays no enkwai na ene happy birthday so kokora e na ye de kwa akoma pokua Mami Grace fato so mame oba papa bi hwe ne kala ne hebese enya agrokra we the hair is hairing no ne ade the hips are hipsing ne ade oba kama pa oba papa kua ye ma wo ene awoda pa we every one kasa upie gifty wo se wo pam ade wo ye fashion designer ankasa e wa tonsu ya se adwuma yi wa ankasa e na woda ano pokua se nyame nhira wonya okese na afei wontre wahye mu na bibia enye kama birthdays na ebisa ato aso adwo pokua second one no okay mami hwesoro ono a okay we nso so ye happy birthday so kokora ya efri eye mami odaso ye frɛ no pokua den adwo pokua Merry Cruise mo bro fudi akese adwo pokua Merry Cruise so mpaka safidie ye ne yadwuma yefo nyina na ye ka ye ho abom dia ma awoda pa enedai
we free wo kunu unua bema wo papa wade nyina ya wote tanoso kumase wo se yama a woda pa na ye nhyira wo se nyame entonsu panwu so na ontra wa hiem na wonsusu nyini be ye obrempon adofo no ensem ni bebre enene yesi hu nkonwa ekeka bie simanum pe ene ye de phone lines no ye de airtumo na ene nkomo a ebubobubo ye sen ena wo se no ensem mo ekoso yi se oba bekọ awade na be ma ye twinwa 25 years osemajao ye de akensie na ba wie no ordinary baabi se papa ana be ma be wo ba wo se me de mintimi hwe me ba na odi nsem bebre yi ne ho ano eye boa payo suban bone ana bi eye ba yie yenkwa na afa ye ni di nkomo 0548 931 931 ana say 0551 931 931 yeni nkomo na afa yenka bi enwum. Hello, good afternoon. Afternoon. Pacho bi akwade. Pacho nyami isho mobo na me pa mocho omusho onyo kola because na homa ni twetwa si. Hello, good afternoon. Hello. Bema na me pacho ye mo akwa aba o. Ena me pacho ya fama bompa mo program mo tate mashamota me program nyonkwa na menyamu. Na lucky. Mere mini apane de o onde ya metafre no abompa metafre. Abraham. Ya kani ke da adiwe ko sono mi matete aban kasa o si prison ma ta mema no. Aban si prison ma wo no mo hu. O si prison ma ta mema no. Because I didn't see another when you and brother was gonna have a many years. I didn't talk over Obama and I wasn't in Shakano. The Kenyan animal Galamsia, see, almost say, yes, they be no more from my home. Now, but that I so. The prison must have them on the back and many years. The only is of the war and for 4 bad name. No question. And I don't have a money. It's a mess. May that say, hello, good afternoon. Hello. Oyin Mpacho, good afternoon. Good afternoon. Wadawro my mo akwa aba oyentie we. Me Pacho Sompa mo program amoye na me frɛ che my twin no ma. Wadawro my ya so ayetie o. Me kasafi asaman kese ye frɛ me Charles Kwabena Ampofo. Okay. Na echen Pacho ne echen say papa na one de yera ye ma na opeso jayo ba ni ti kwasi ebu adwen abanu oba no chete kokofo ni ya miansa ebe ya be ma ne family no on fa ko mo ba mo nya na den 3000 ni ti we che oba ne kwan oba wona natena okondo oba de wunya oba tinetene ho woni so ende ebi a wotinetene ho no wunya e bo ho ada pase o ye nsia wona wa ma ho ye nso de bia wurem enti no ompe sikapanja ba ne kwan no jali nya oye no ena ebiom akwala ne papa no akwala no de ne papa ba so papa hwen npa so utie papa ne kata ebia ne bi ne ni ho enti no masɛ mo aso ye kraba wonya ne kata che na musom kakra sa amana ye da se fa ofrafo twato na ye mfa nkugu. Hello, good afternoon. Adofonom ye da mu nyina mu ase se ne nkofo ofre akire we de mo mfa nche nyame adom ochina ye beto aso ye besi musu bio pa ye da mu nyina mu ase se ne mo de ye bre ye mo bre na Sompa Nkomo ene nso so mo sen kurakura mu nyame adom a ochina ma mi ni we de wankasa wade nyina nana Yaa Serwaah mesre obo mi de ma remfi se obetimi afre mi din bia na mum enyi ahofemfem firi nyesa be wure betimi ahopa da mu nyina mu ase se mo cha ma chi ma me ba bia wo bia wo hwa mi ana otemi nka nyame nhyira wo nyame adom